papa side no one mother one father Karim Ibrahim Alima Ibrahim Seidu Ibrahim Isifu Ibrahim Fati Ibrahim enum pacha ema mi ensa okay enti saja pade ya Karim nkoa afa no we fa say wode ne nsa ato so no eye enuafo no aka ni nyina no wose omamo anaso wayiyim ebia baako bi de wama ne baako bi ana we de wama ne bi oma obia na wo papa free mo no so wan na di ade mi fara free mo nsa mi fara no microphone mu bia ni anu de odi na ade na fara Alhaji Musa no ono so la free mo no Alhaji Ismail and so free nti mi fara no side de ni pa bia ni Ghana okay na yenim se eye okunu ne yere na eye japade enti senka o papa kra ye japade a woni mo maame na na tie ana omugya wade ansa wo papa ewu dabi no omu wade na ma papa ni wuye enti se ba ne saade a ene ye se maame na ejapade no eye ne dia sapepe enti wo maame what be mu ana Karim dabi kura enti maame wo hene ehene wo tie maame o asuoso na je say free bra ni kunu wu ye no wo ontumi kra ma baby a na japade dabi ma bona ma ana say nebu na afu Karim say bia o sa japade ni na se wo se wunu ya dom no wo ma wo mu bedia ne me so be bu ofu ana Karim na so mo maame ma mo maame abona na ni maame ba wanka chele what kura wonto maame da be fie say ni papa we be fie say before the free mu 1988 ache 1988 na sani ache pa ma oye wicked papa woni sa no ena papa ni we di fie say ansa na o free Nigeria ba onuma wuye wanya be 15 years na oba wonya be 15 years ansa na Karim oba mo papa wunya 15 years ansa na oba ade na mo anya fo na ntwe nkrase bia mo papa wu ana ya to nka unu do wa oti so Nigeria won otu fribon na oti no na bosanga ni boy bia wa ado ato ene ye letter de man no ene ko si no so no ka je Karim o papa wu ndi wonte obeba ya honu ma na ehu se na nimu hwere na se 15 years de na ne na mo ana na bo hwe bibia so mpacho an enti afa de ye de kodi ne ho mukoja mu ma no de wo mu onuma yin be firi mu no ifie ne krata no na onuma ho na wo mai bi ho adoato go fie di chamso na ne atie no na ho yenye save sa de onuma adaka na wo di chamso no ay venze so mi kotoko na odi ko ja olma bi wo honum timi ba na olma ka chem se da bi olma ya film Karim nsu ni wo ze mi so ma yemre ndu opa ni man se wa me fa ni me wo mre be den e be se na me se ampa olma ya ka kire me ma me do se yo mini yin na ko fa adaka no bi ko bi eso misun sikapa olma se fa pa olma jaro mu no yese kanye me bra na kanye se ke tena brani sunisuo ni nyina pro won adaka ni som se ya na frusa 87.9 Kumasi ne sada do wi obi anko hwe ne manim so wi ya no me ni wo nsusa me won off me wo ma me koi nti mi fie ne krata no me chese wo koi wa ma me bai olma firimu ansa na me ba I said you be free man san wa ba me bai na me ko fae no se me nko anu o kire mi timi ko fae na me hwe na se nko anu o kire ba bia na daka very good ai na wunya ma ye na wo fra wunu anu mo kan che wo no oh dear sabre no ayi bia ni o na se sister penin so ba try na de no an kan che so mu nyina wa me nko na me wo no fo na se e fra so papa wu wa mu no na ni ma ne so na wa ha ba try nti wunya ma ya ma obi nko hwe mu sabre no na wo zo di say wo ho ansan wo ba yes get me prosa me di 1.5 year wan kire se sika wo wanka ulma ya na so ni so bewu wan kire ba putupuru woni so bewu say yade kra na bo no a wodo wo bo pa ye say bi odo so ho nto no nti woni so bewu
na sika adeɛ no wo hɔ a wo bi ankɔ ho wo bi anya hwee ɛna adeɛ no wo hɔ a na proyɛ sika wom apro menyi ni sɛ na wo papa ne wo maame na tie because wo papa no maame na tie asa wo wu a emasa wo mu ware ɛna wo maame antumi ankɔ bi like antumi ankɔ hwehwe mu oni ne ware oni maame ware pa anya nkyɛn yes mo ware pa the way ni say and sister no way na bebe no kasa the way ni say e ba sa no ya papa be yemre no na maame so de na onfo yakwaja asaso wo techiman na maame so no so wo yekɔ adwuma kakrakra nti wo no kɔtena ho nti wo ha no ba papa nkyɛn so ahun nti mbere papa be free mu no wakwaji wo de si me no ye patra very good nti maane kɔtena ho no nti wo ha no oba papa nkyɛn okumase so ahun na wɔkɔ ba na wɔkɔ saa nti de kɔɛ ne sɛ nti bere obɛyɛ mmerɛ no me na wo tɔm na so wo da se wo ye no obie ni hɔ na mpɛ wo so no na wo so ni hɔ to wo ye no so mmerɛ wo ye da na ya wada papa yɛ wo yɛ kakra bi wada dem 1 week wonu so woni di me kwa no msuru nti da papa itim kasa me da na ya wada 9 o'clock ana me ye 18 nti me 18 na onu mtin wie no mbɔ nkɔmɔ kama na osoma me se me nkɔ ahen Mamunyina kwaba adeba Akoma 87.9 FM ne eye benada wo boade na dawro manenso ode ache ye baby biada wo bia no bomode asa obeka ye ho wa Akoma 87.9 FM na ye fa Akoma mu nsam dwumadie no emremo entoamo ewo baby biada wo bia na sabre de hane so mame se nanakua ewo ha Pastor Julius Naba Evangelist Samuel Mensa enso wa sikapa ewa ha na Ismail Hewa ebomichidom and adontre as producer na yaw edi yen ekọ social media Facebook Akoma 87.9 FM bomade asa obe follow yen no like page no jaw comment no ewo ho na share ma ye YouTube Akoma 879 subscribe na emia notification bell no so press one you get notified share ema afofro so enye bi na wonum enhwe na bibia enye kama wo hwe no na wo share se eye Facebook anase YouTube no wo hwe no na wo bomode anse wo be share de amaye pa na Free FM 97.5 watechi ma manager dachi na pafo make us say wonum ediemu pa Niki Pizza Fan Club GH na fa UK wonum so boy chidom ene awie yi enu nti ba bia wo so wo bia no na wa ma yen ehunu sikapa betrase na enrade ekoso ebia enrade aha huru ye mema mienu ni omunu aba na omo bra eso de ose eyoyo omo bra de ose eyoyo unse o ka se otikam nti wo ba ayi
Karim so aba no o de mpanimfo akuku dambe enan bi ban nemom ye ma mienu e ka abonten se be ya edem no na ye nkoho nti yetena so ma mpanimfo be ma ye mpaninsem kakra efa ebusua ene ho na eno a enya asem ketewa wodam ho na nokura bi piepie bi edam ho a etiefo ye de be mamo Pastor Julius Chase Marco enchetiefo na asem no de na aya de na eni enyan no kwase mewum ne se ohwe baby a Karim start na nsem free and ohwe opanyin a oba se yebusa ndin ana se opanyin a oba ya no oche mama de ekosi nyina na se maame no wonkomo bi esese otimi ne yedi eye Karim maame esese otimi ne yedi efi se according to papa no kire se bra maame no ebaaye no ena omo be fa no call baabi na omo be fa no call baabi no ofiri ho ba no anyensen ne maame no nyem nyensen na no anyem no eye seidu ena na wonyem no enti it means that baby be man obe fa no free had no call be man nem enyem seidu ba satana Karim dia na oho dada enti omo obaaye no ena ombusa ne se ne ba no owen but according to opinion no na sabre no so na seidu no so ne papa abefa no ed na free omonti obusa e no yese eno kura chi ansa na on say alima obandi alima nso de na opinion kan chese na say alima nso ene brother ba ko no omo nso papa nko eti o se e ba asa no e ma o ka kire ma me ne se eno kura bi wo ba bi on kan kire ne ma no anya sa da kire obeka confusion e de aba so yes enti didimu ana sa case we na ekopi ahemfie because no mpese eno kura de adima anuanum no hu se we na yem papa na we na yem papa na we na but na sa enti ekopi ahemfie e ma ohene a wotena adwam etena asem no so kura no according to papa nche se obo alima no kura ka 100 cities because of that ama o papa anka ama ohene no ma o papa woni go no wi nti ya dai na obi kwatete wa bra o papa eti na papa ne kada de si nemu maame no ko fa ena aside say no nyense na ali mo ko aka no enso so o papa sonko eti that am na papa why na tin nche ya wo ma obi afa wo dabi na ni se edu ne free abrana no ka sabe ko tu kwa ko Nigeria ni dada tu kwa ko Nigeria ni dada na Nigeria tu kwa ko Nigeria ni dada ena me efu na wo ka no na ntongo ko fu dia efu dia bi efu o ni kaya sase na afuni wa na oye ai ya na dia me kaya sase ya na dia ko me ko sase na dia ba wo ba ya to na tu ma ke ni bo dia ba na ni bi da tu bi ba ma ni di so ya wo ka no said na asam na tie no so ye wadwe so be ka asam no bi na say ugu ma amenani ma ase enti no be bia na asam no omu hunu said o mesifa aka no enti yes enti ma no kwa na ma tena kokon ka chense o se ma ame de ne no ya ba ya na ho fe Akoma papa nya asam ke to kwa say be ma bi obi hunu bia be pese on ne betena because ono hu ma no no ma me tena ne ade kra ansana nti papa ne ba venti oni onim omo etese de ya tena mantemu na mantema ye nyina ya tena no ye ninim ye ho ase ana ye de anyini nti yes nti onim sorry no fi ne begin e ko kana en a wono kra afutu bi ode ma me no kokwo mu se nka onye saa ne mfa so bi mre nkola ntem na wo hwa de na wo susu se da age betimi asi no ene ne asi oh na che se papa no kra no ene maame ne di nkomo yes se won hwe no toto ne ye kra no sa da chi bi it is said in Quran that na omo look so naive about baby away papa omo nya se omo papa ne Karim papa no
te hu se maame bi hye wo na yen the right ntem ma ojini si wa na o se maame bi o ho onka ko kyerɛ mama anya sa da akyɛ ɛdi asɛm ba obusa alima se alima ye wo ho ade no why na ji utrinsa enti ɛno no ebepie mu sɛ waware sɛi na hwan na ji utrinsa ɛwɔ ho enti unse papa na adaka mu no ni sika no nyina asɛye efrisa na ne bema no ba no eni ha owo Nigeria enti o mfa sika no ema mo enti o de besie ama na sɛn enti maame no de onte fa ko na enura ai se nyi ye nua nyi ye ba no kura no wa se ye nua ne wo why na kai alima na wo ma ye baabi da na ye den ɛna wo se ɛhɔ na ma ye nyina ye turu ye ɛhɔ na mka sɛ na nka sɛ na wopɛ sɛ ɔka ne dia na nka mo ba na sɛ mo ye kana sa na wo mo be kana sɛ mo ye rightful owners of the property mo ye ma ɛna wo pɛ sɛ mo japade ba sɛ na ye den bebam dia ɛwɔ ne ka ɛna na ye den ɛmom so ɛwɔ ne ka ba sisi dia wo kana sɛ si ana dia maame ɛne ɛne na ye to ya no gu no so pa sɛ ne asɛ no be sɛ de ne dia ɛne ye sɛ ɛma ebi wo enioma bi omo ye a omo ntumi nka nkyere omo ma nti de beboa ye ne se omfa ma me mra aho na wo be yi apie me fa me ma me ma me ne yare ma alima eti bo paye wo ma fa ma me ma ye betu ka akoma me no ye be se san fidie nyina de akwakosi ma me fio ye be ye program no ho ye no mbegro ye ho no o se be na ye be se fidie nyina akoma me no ye be ka ko ye program no ho tu ni mu ne battery pepe ye be ye wo catch technicians ne so mo mo ye be ko yenya mo ba ma ya adwuma ede wa bra mo nim no kure na ewo no enti duro time a mo nim se ya de maame ne beba no a do mo mfa ne ma maame ne yare enti wonim enu a mebusa sedu se wo se asema papa yi ekanyina ya tro na odi na papa no kwa wonim no ono an kasa ye mu na no na mebusa nse na mokọ ahemfie bi o se ai na ye bọ mo ka o se na me se na wo se de okanya ya o se ya monica na o se sika o mo je se so mo de ye amamro sa de na ya monica sa de oluma na e kire no e na se na nipa na nensem na o kan ya to se nipa kru ya no e ka ahemfi asema no de no kure nyina so be me ya jedi se ya to ne de o wi no no asa be ka se sa papa o tuwe onye o to sa no ono na mere bi so de drogu alimi so mun ni o sa den yo na se na se papa wunim no afei si den no de afei de wo sa ni papa yi di mama na edu be na afei se du mon sam na ye mienu mi nam se ne de be ka kotwa tia e mo maame a ye be ne betena se na lima so fa maame ne maame ne timi ka kire ye se mo papa e wo ha ye wi asem bas won timi an kire de mo papa wo de a ene ye de ye tempata dwa so e be pata karim o ti ase no mambia fine but muntimi mfa o hye there be ento no so kopim se no kra bede na obusa se edu papa ben na wusua na obefa awokotena ho e ma wukonya asase e do efuo na wo de ayi enuane bodia ba na wo baba beton o se ye me wofa no se wo wofa wo papa no wo wofa ben na timi ye papa wo ho oni ye maame na tie enti se anka adenti na ye obi bitumi baba befa wo free wo papa no maame nchen na wo de wo ekotena ho woni mudin obo ni din e sha adakam epie ye an obo ne papa so din epie ye ansa na obeka sa ai wono an e kokuro ne so ekoje ya asase e de eye afuo e de baaye na kire se ensam no ni no kure bi wo bia se nim se omu nim se de papa ka se ebre bi ofa maame ne tira se ka kire ne se no kure wo ne ma ne ntem no won ka kire kura nti sa daachi bi dia sem beba no ebetumi amba se maame na anka kire nkura no enti omu de omu nim se omu papa ene Karim papa ene betumi so aba se omu nim na na bo wa mama ne ene omu an pese obeka no kure ya but the yes some beka ebia ye nim ye maame sese ni se ti betra papa ne nche somo no bia somo no na na Karim wuni ha yes enti se ne se papa na free mu a na japade wo se wo ma ye bibi na ye step dad ya somo no ene ade eno wo ho
but some mutu maame no baba obeba wa ye mi asem mama wa ma ye mi asem o papa yi say wo tu ne fo ka kire ne say wo kunu wo saba wo kunu nchen back no na esese wo tena aware no 87.9 esa akofo be ma foforo esa ne tena nke na kura nka sa ha we nke ni ho wo tu wo fo ka kire say tena fa akon want na enti wo kunu be wuo no na wo nte ne nchen da be ndie no send ye lima ai enti wo nte ema wo ware foforo enti ya da na ya di sa sika no mama ya keka ya so ohuri si ajai ya so ton aduane oton aduane enti wo hu no ane ho efe eye ya wani bo na nimu ana achew so edi na ho efe chi ansha be kwa akwawie sankra ikra wo na ne man kwa mo ofo maza eno Karim ba ne so hwe Karim na hwe ne man kwa ho so hwe Karim na ti wo we chire no wono na ocheche white na atade no crafty no la Akos no Karim no Karim na shela Akos na we say so na we Alima so manim se pa say Karim say do papa say ba ko no different kwa enu sa Yusuf ne dia Yusuf ne dia o say every baby ampa on say ma men say o say on dey different kwa na o say Abrano, bia na be fa dia. Obese na o si efie no na ye atakwa ame miensa no akoye no ankasa efie no ntoso ai na ye atakwa ame miensa na ne papa gya ho na wo no aba yo hu se esen na obehwe ye ni yie enti se mo pe baabi adade a obema mo baabi na se wo de kye mo de na ebia wo so wo de ko kye wo bada achi bi de o se du baabi na omo ma mo baabi ta na obeclaim ownership omo na ebe ai na ma oje na de mo so de film ma ensem oje se ma mene ba atiefo nye ho botre pa na je se ma mene ba na ye no makasa so ma mene mra se de tie bia na ma mene ntimi mra ma ye ensem mu nkyire mu na ntimi amwa na se Karim no wo ha na papa ya no wo ka bakosem yo tinfinfin we ono na se sa papa no tinfinfin no ka so ne ma mene kasa se wonka ne ma na dachi ntokwa ensi no sa papa no so na tinfinfin nti ma mene ba ni enya papa yi ni enya Karim ka ho a asem no ye wie na che se ye wie nti no mo mfa mo ni ya chire se de etie bia no ye bedom suko na fe yede enokre ewomu nso Akoma FM 87.9 na fe eye onua TV Akoma mu nsem dwumadie no eno a na wo hwe na wutie no hye ne nso efa emame na hye ne nso ma me se unso wo case ni bia se de etie bia no se wo case no ebia se de ye ni abre na Karim mudie ye do musuko me se maame no ama ye betutu fidie na ko bekwa akoye program no wo hospital bed so kra no bekwa akoye program no sebe ya ne ma no wo mu nkotwetwa wo mu ho enkofa asem ma ti se de case ni sitie bia no onso o de ba ye bedi akire na no me Akoma FM 87.9 Kumasi eno man so Akoma FM 87.9 Kumasi na ye kohwehwe asem no emu one ye nuabe ma no ekoho ekohwehwe mu eno nti yetu eno so eho anamon sa pepepe ena won so ode no eba ye betu ho anamon ye wo Kumasi askra ye ne Kumasi mo ene hwe ne mu Kumasi askra ye ne mo no ene hwe ne mu nti odawroma se wo ba na ofom kwane ana se ebia na wo regions mu bi okwan wa pa uni obi e wo Kumasi a oba ne yantumi anko wo case ne so a obeda wo betumi afre na waka wasam ne kakra de akire producer na wahye wo brother say Akoma FM 87.9 Kumasi 2601529 055 2601529 055 2601529 055 2601529 na also wafre producer ye bedi asem na chi na no ye nuanu mo modi ajapade ba ye afia pian de yi eno say yada no de ama lawyer ya ye tu ho anamo ti de wasema lawyer be ma lawyer na oposi ni nyame ewo hoyin so a nana wo hoyi a
eja bibia nso afa police se bi obesomu ama ye de na che se yeti ahono pa Akoma FM 87.9 Kumasi ye beso omomo 0552601529 0552601529 na wafre producer na we do case no e de ato nanimo na yenko efie no kare mu fie no anie enti wo a wo hwe bibia no Karim mu efie ne fie no Karim Seidu Alima Yusuf Abena ene won mo maka eneyi won mo buru ho atwede ma bia kofa asede yakogu binom so no eno ena ye yi kiremo no ehon so ye ko ho eko video ni nyina kama Akoma FM 87.9 Kumasi papa ni jaye no enie ena obugu bie ohunu ena oye ne blocks into no any we asase mu ya skakra wo fia enka yebua na afi wahyehyɛ no fefefefefefe kama na so ni nyina ye ntiase se nuafo ni nyina dwere kɔ benkuro mu na wo mo boabo sika no a ombetumi de aye ne kama na abeye efie mu anti ehu video ena ye de extra mu no na sabre de mama yamra studio ha se na ye ne nua baabi emedi nkomo na emfimfim wo no ye bema mo update edi afa ye nua ba Mary eje wa ye hwe no Akoma FM 87.9 Kumasi enepa evangelist ko ho a ko hwe no na one no di nkomo ma mekra nso meni ni di nkomo enu nti ye bema mo update no ewo ho yeguso a ye boa enu nti yeguso a ye hwe no yeguso nso a ye boa nti no edru so na ye baso na wo de ode beboa na won so ode aboa sebeya ye bekoso ana ebufu sem bi etachire no ye duru ho ana ye beka akire mo na mo so batimi atie bi mame emma wo akwa aba ye na ma na pomete sen Nyankopɔn do me nyame atro me ho ye pa udin ye frɛ me Pokua Pokua Akoma FM 87.9 Kumasi nyame nhyira adoato adomanifo nti ene bu na mo kromu no adoato adomani nti won mo bia wote eye adoato adomani ahu aha nti won mo bia wote ho a bomode a na ebo na battery se adoato ni bia ba nti ye wokrom adoato ni bia ba ye wokrom na sedi asem ni sitie no wahunu obi bafu kwasiebu adoso kwasiebu de mema di bu ma de medi bu mema adoso papa Akoma FM 87.9 Kumasi se kra ye de padlock batutum ye de batutum ye mamu ni pa mo ntwetwe na munya yade ye mfa mo ye de be mamu adie na mba betete ya bra boss ade ye mamu ni bi doctor akwa ba Marco ye ene o so batutum ye batutum ebo na betum ana ne fa mo edru bra ye chop de betum edru bra ye batutum nu amudru ani atum am be ana zebri ye betum zebri ye betum ana chop ni yetum nu mo ye de padlock ti ade okay ye de kan mi enu abom ni ye de atum sa ni atum Akoma FM 87.9 Kumasi ene oba hospital so oba hospital mo ana bebie ye bebie ya safo ekitabo sorry ya be se no fo ase yo wa ko ba ya chia odo atiefo sabre Dr. Grofa Trans maka kra bi fati wapomden ho asem Grofa ye mogyaduru a edi yankase kokoo edi yaduru friend design to Xylem na afra ye Grofa mogyaduru no aye mogyaduru soronko ene de obi obenum bia wa adansipo odi fedre ho mako de nyame adom atiefo no se de omu a na eto aduru ni maye obi obeto a obenum obenya so susuaso bia na odi ho adanse enti na obe fro no minya we ne koto na gino na menom ne sen Grofa ne de ho adanse bebre obi se na ni so bre no onu Grofa mogyaduru na ni so bre no ekọ obi se ne nsare ne nan na etitiriti ene won tibie enya agro obi se na poso osori anopa ase krofo ayabo no ne honam nyina ye ne ya ne nkotodwe eje gogro onu Grofa mogyaduru no ene nyame adom ejai no kretrodo na pastor de bedia no pastor Dr. Winim enra me kwada ne say no ma se afrim say me ye be yansi yie okay aha enti no me kwatena tra ho a me kofi me ma bre na me Akoma FM 87.9 Kumasi nyame me na akameto aba wow
ewe na mikotu ano na menum bie na sɛdeɛ mesi ɛda kama no sɔre nne no na kyɛsɛ me hunu sɛ me na me kɔda no na ma apɔso no ma apɔso yɛ me yasa obi sɛ wonu ntimi na krokro akye no enne nyame adom sɛdeɛ ɛka no yɛsɛ bɛbɔ ne purum nyane no ansa na ɔsɔre ti grofa ne deɛ adanse bebree deɛ na mpɔmpɔ bobɔ no enne nyinaa ahwete do dware wie a yɛsɛ ɔkɔpa afe me yɛde dwene ho enne nyame adom bibia yɛ kama obi sɛ wanum grofa magyaduro a na onim sɛ wiase a sɛ adeɛ dɛ ha Akoma FM 87.9 Kumasi atinka wo ed na dia bɛfam na dia bɛtom a ama yɛ nua manum ɛmfa grofa eni agro a obɛhwɛ obia oba bia ba agro na grofa hyem ɛyɛ menstrual disorders nsɛbɔ mu haw die mfie du na ɛmaayɛ ɔno grofa magyaduro na ba bidru die ba na yi clot ɛna nyabe adom emu asane die ba na wɔte yaw ɛna yaw no wɔntibiem obi kura de ɔsɛ de ba yɛ sɛ de kɔ hospital fi sɛ mogya ne ntwa ɔno grofa magyaduro no ɛna bibia atwa obi sɛ no wɔyɛ family planning enti bɛnsese no ne mba ɔno grofa magyaduro no edi so ɛne adansi aba sɛ ɔno grofa magyaduro no a nyame tiri yɛ adom FM 87.9 Kumasi yɛ kama ɛne yɛbɛka wo hɔ na wo nsa no na ayo tititi no ya ria yɛ mu no wɔ asase wi so enso odi awu bebree ɛno ho asɛm ne yɛbɛka enti sɛ wotie radio no agye number no wo hwɛ TV ne so a bi sɛ yafa phone twa me fra TV ne nyinaa wo kɔ pharmacy na de akyerɛ sɛ doctor ni nie na duro ni nie grofa number nie 0244 59 65 32 0244 59 65 32 Marco Namnes die nim sɛ ɛyɛ ananse ɛne nananom kyerɛ yɛ yare a yɛmfa ne nyɛ hwee ye mu ne ba kokra enso ni sunsuanso de so yie efisa doctor fo kyerɛ sɛ ansa na bɛm sɛ wonsa ana onan kra yɛ otitiriti no na sra de bone na efre cholesterol no wawura mu wone watena 15 to 20 years enti hu yare a de ba nyina doctor fo ato ne din silent killers na gye sɛ eku a de wokɔbɔkɔ eyampa sɛ eku yɛ maame no bebree eku yɛ papa no bebree efisa bewura sa ntini mu a ema omogya ne ntimi ni apro yie basa mogya ne konya nti basa wo sɛ akoma no ahoɔden bia nipadua no wo bia no ɔgye no de pompi mogya no wodi saa ahoɔden nyinaa ma akoma no yɛso de pressure to akoma no so high blood pressure hypertension ahyɛsɛ nyinaa ha ne firi ma akoma anhwɛ ne yi a ɛde kakra sradeɛ no ɛbɛda ntini no ama doctor for friend atherosclerosis eduru saa brɛdi a na kyerɛ sɛ ayɛ den na kyerɛ sɛ mframa nnuro no a wo sɛ eduru wadwene mu no ennuru ntam basa ɛwɔ sɛ adwene no so ne dwuma a ɔne mframa ne di no ana ɔde mframa no ne di ne dwuma ti wanya oxygen ne pɛ na kyerɛ sɛ wano ɛbɛkyea ntini so mu a ntini so wo nsa ɛso wani ɛso onan ewu a maako wani pressure bɛtɔ so wo nsa wontimi mpigya wo nan wotia fam a aso wotia fam so bi so wɔda na do a asia sogya agune nase obi kura so de no musi ato na du obi so onum go fam agyedo no no hu sɛ sɛ na yɛ yare maako bi so osi ni trasia ni tifa edwa ne ga onum go fam agyedo no ne ame adom bibia yɛ kama obi so gyina fa akokyɛ ana otrafa akokyɛ na ne nase pigya esi num go fam agyedo no na yi sradeɛ ne mfiri ni pedua no enye sa da krokro abɛkɔ hospital doctor bɛka kyerɛ sɛ sodium kɔsoro de bi mo frɛ ne sodium kɔsoro ntinkyini meni biem efisa nkyini no sodium mu bebree eno ti no mu mo pressure no ye ma omu ne nkyini ana eto omu nkyini so cholesterol level ne kɔsoro ti na mo Akoma FM 87.9 sugar level ne kɔsoro ti asikyire meni biem edu sa abre yi a wo ye bɛma wo twi mu tan wo mesam ne kɔfom fisa ho odina wo nyinaa no akoma no wagye e de ye na dwuma go fam ageduro no na mu wansiesie nipadua no ma nipadua no nyɛ kama yesa asrade ewura wo tirim na ewura wo soro ewura wadwem na adwen ne ntiri ne paye a na doctor for say wanya stroke na agya okra na say edo wato dem na wotimi kɔ bakra ne tesɛn na yare da hɔ ya sebsebe no go fam ageduro na yi srade ne free nipadua no ma nipadua no nyɛ kama efisɛ yɛde yin akase kokoo ene yɛdo efrɛ ne xylem na afra ye go fam ageduro no xylem no wo yi srade 87.9 Kumasi so aboa e mogya ade afrusa ne yi ani ka sɛ mo ewom sɛ saw yare no na esan siesiw ma wo ye kama wo ye nome eno tini ato aduro ne dini grow fine nyini kama nyini fefefe
nyini na saa bre ya odi ahoɔden episika no enkoto mere bi mesika wanya no nsan kofa ahoɔden onu gu fam agedro no a ebu asiesio ma oni padua na kama se wo so oni so biriw we adwuma wo awia so we adwuma wo gya ho akoma na ebo periperi omu a na ne yema hye no obi se nkola ebobo na go bakra na etiam go na ne yema hye no go so gya wo de se Akoma FM 87.9 Kumasi du go fa agedro no da bibia eye kama nsa no na yo tititi men kase ya nanse obegya wo no wo de pressure ni stroke de gya wo kwan wo yo ba na o mess emma mesre o memohu num go fa agedro no na bibia amra menses num grow fine wo ba mesrew num grow fine no be de eba clot num grow fine magedro no de emfiedu na maaye wo me ba bedru de yefunu no wo nyaaye wo se wo yefunu mu atoro mesi nyankopon wa mu ba bi abonini num grow fine magedro no na hwe nyame anu nyam pompon bobo na epai mesrew enya wo pompo se de obi atimi kan me de pompo no wa hwe bo trimu a edi wo e de bebo ubiare wi na de fi dwe hu a eyare ngo fo magedro no wo yoba ana bema na so de ade efred atenka woni bia wo hwira de efise atenka ede baby eto aduro bia obenya go fo magedro ni bia to say pharmacy herba over the counters and your friend drugstores no yan kasa so wakasa enama eto aduro no wo hia kana no atu na emom se ope bi etu aton ni bebrebem na wa Ashanti region ha ko PFA pharmacy Otafuni road over 1000 cartons obeyama Missy Heba umrom Angelos umrom Daniel umrom Apidan 87.9 Kumasi Bezad Rikwa Kiwo Tinate Sofulai Pioli Wabuakwa have me wasafo Poliwa obejabi Ja pharmacy asafo yimfi obenyabi Saseba Patasi Blockhouse ene neso Patasi wa Costa Pharmacy Opampaso Yellow and Orange wa Mukum en crying for yenyi mumu Israel amoko okanshi drug lane Kinso Keba Tinatet Danabo Ache Angel, Halos, Ruta, Repass, Omnina, Obenyabi. Asama for Monko Ekus Pharmacy, and Ekus will be House of Drug, Widama, Obenyabi, Sana Hillside, Wonkoko, when you grow from Magedrono, Honey Frau Isaac Grasso, Obenyabi. Sumia Kapeba, Akoma FM 87.9 Kumasi. Tachima for Monko Abido Depot, Wahimfi opposite. Break up Dr. Clement, or main station, or Takwani Pristia, or was a Bidofie, Bogoso, Unique Heba, when you grow from Magedrono. Takra de crash is the answer when a friend approaching Krakra, Elibo or the low Mankasim, Associate Station, Ubenyabi or Jeff for Information Center, Ubenyabi, Wa Ubruni and 1,000 pharmacy, Tamale PK Gomila. Baby a turn drew, baby out me free, baby out me free beer. Bogra drugstore, pharmacy shop, who say pe grow from Magedrono, a drone I edico quiet, only go from Magedrono, Bibia Beckama. Nutzo so sa Akoma FM 87.9 Kumasi Meka say yana se that show be down no the pressure this stroke dey ja kwan no grow from agedro no na nye fine if you say grow fine makes you grow fine me didn't depart me free akra me frɛ wo sɛ nsi o ma wodim na wo kyerɛ me sɛ me nkoto grow fine na me to dodo be 10 na me no na yɛhwɛ ewia na me nkotwa scan no nipo de nyame adom ekoto ya menum wie no na mbu mensa na msio me twen kakra hwe se ekocheke ya hwe ko nyame adom ese menyam na mse me ka hye rade ni monyam de rade asenso se wana musu na yemu bisie no wa hye ni monyam ekoso sre nkwantentene ahode de ma na rade na musu se ya na nya drupa ne mayensa we na mesre me rade amen. Okay, enu nti bomodi ase na obema onsa ka grow fine emujadro ne bi na etumi aboa wo grow fine makes you grow fine aha Akoma 87.9 FM na fe wonua TV Akoma mu nsam dwumade no enoa na wo hwe na fe wutie no na ma mene yenua bayi eni enkomo obapa ekwapokia okay yenko yetie wasem no me de mas me de ba ye nyina ne se 11 for 2 Akoma FM 87.9 Kumasi ko so fly nti me kwa na me hia brand e fe na kodwotachi edin a wode ma me no no edin ankasa ya dinim no o mo de frɛ no hɔ akala ebi nso frɛ na keep edin a ya de frɛ no no nti e na wode paasem to menim sɛ na ni gye me one me betina nti o gye me number sɛ o be frɛ me nti me ni didi nsa wo so ofon so a didi nkɔma nti wono no ye sɛ me hia ne na yenko hotel na me se hotel de me nkɔ na me meteme wo fefie
nti sɛ wɔ yɛ na adwo sɛ ɔne me bɛtena de a mɛkyerɛ ne fie kwan ama na yɛ dɛ aba ampa mekyerɛ ne fie kwan ama ne bɛhwɛ me fie first day ɔba Akoma FM 87.9 na ɔyɛ dɛ ɔba nti me ne ntena bɛyɛ 4 months na nyinsɛn yɛ dɛ epie mu nti mu no na mebusa ansɛ bra wo ne yere na ɔsɛ o da bi no awo miɛnsa na wɔne ne yere ayɛ dɛ agyae nti me ne ne tena mu a na mebusa ansɛ mpɛ sɛ mekɔhwɛ ne fie na hefa paa na ɔyɛ dɛ ɔteɛ nti ahyɛ sɛ ɔka sɛ ɔte apatrapa na mesɛ matrɛ nya nkyerɛ ne ase da nti apatrapa deɛ menim hɔ paa nti da foforɔ m sɛ abusa na ɔsɛ ɔtɔ ɔpoku kurom na megyane wa na wo sɛ wote nya nkyerɛ ayi apatrapa na adɛn na sɛ wasa ada no wa no wɔsɛ ɔpoku kurom na meteɛ ɔka yɛ mankasa na meyɛ di nti nyinsɛn ne baayɛ no nadamfo a yɛfrɛ no Akoma FM 87.9 Kumasi. mo yɛ me den Akoma FM 87.9 Kumasi. ɔmbɛhwɛ me na mese mate nti ɛhɔ no metwa poma ni bi a mahwɛ mamea na mekɔ mekyi man kakrakra nti moa no ɔno afrɛ me sɛ deɛ adu no ahokyerɛ mu nti ɔntimi ɛma me nwo nti menyi sika nkɔnkɔtɔ aduru ɛna ɔma me 500 cedis ɛna mede kɔkɔtɔ aduru nti mu hɔ no ɛna meyɛ sɛ wo ma miska wa ma miska nto mogya duro nti msa de bɛto azaya n'anim sɛ na nadamfo no nti mentimi ne nyɛ dɛ ɛna nti biom nti mekɔ akyi ma ya na mebɛsua mu hɔ na ɔmu didi nkɔmmɔ nti wɔnom na ɔyɛ sɛ azee wo nua baa sɛ wontimi ne me ntana bi mu ɛsɛ wo ka ne sɛ nti Akoma FM 87.9 Kumasi. Yes, na wo ntimi ne ntana bi ho ana ntana ho wa na abɛtena ho na yɛ nkɔmmɔdidie ne yɛ ɛde sɛsɛ ya na obi asɔre ne so ame no na mbɛ me fie nti mo ana ɔde frɛfrɛ mɔfon so a ɔbaa ne bɛrima ntam deɛ na wɔsa yɛ de bɛɛ fie nti mo ana mista so busa no sɛ asetena na yɛteɛ no yɛtena mo na yɛ aware a na mpra twen ne yɛ de yɛ twen mpra twen we de mi hu no so na wɔsɛ a baabi a yɛatena adun deɛ sɛ yɛ aware a no na me so ke waka ne saa mate nti mi musa ni sika mfiri no hɔ me ɔma me ataare yɛkora sika me msa hwee no sɛ nti mi ka sɛ ɔma me sika mfa nhyɛ m'adwuma nim nti ɔkɔma me sika 300 cedis na ɔde maa me Akoma FM 87.9 Kumasi. nti didi mo a yɛte na ya nyinsen sekan wa isa baaye nyinsen sekan wa isa baaye mde me ma adwen sɛ mɛwo ma ne hu kura sɛ bibi sei nti me frɛ no sɛ mesrɛ no mmerɛ fie na me ne wɔ nkɔmmɔ nti nkɔmmɔdi deɛ ma bi sɛ asɛm bɛ na me so ne nsɛm nyina metima aka kyerɛ ɔfon so nti bala fie ne yɛni saa nkɔmmɔ no efiri na no prɛko paa anye ade wo nyama na na me sɛ ɛyɛ dɛ na hu yɛ ade na wo bisa me saa asɛm na bibi asɛ no nti wo de brɛ fie wo ba me bɔ no wa ama nti me hwɛ sɛ de esi kɔ no a ɔno a wɔnsani wɔmfrɛ mi mpo na me hwɛ na de kɔ na me sɛ me gyegye ade so ama na yɛ asɛm na me ɛba nipa kura me Akoma FM 87.9 Kumasi. wo ana sɛ yɛ ne dai nti me hwɛ din na me yɛ call drugstore na me kyerɛ mu kyerɛ bra bra sɛ ma me wo fu ya pie nti hwɛ na wa amfa duro bi anyɛ dɛ anka na me sɛ bra sei na ɛkɔ no sɛ mmra yɛ adwuma ɔyɛ no wɔnhwɛ wa fa ne family mu na mmra ni na me so de boa me de me try sɛ ba de yɛ aman so a na me hu de me yɛ na bra ni yɛ aduro ne ma me nti mbɛyɛ nyankopɔn gya wɔde me bɔ ne no mfom so ɔkyɛ me na me de kan na ade ne yɛ de e baayɛ nti da me kosi nyame de bɔ ne no mfom so ɔkyɛ na ade kan na baayɛ to wanfa bɔ ne no mfom so ankyɛ ɔde anka ema wɔdo mfom so akyɛ wayi nyinse egu anu bi da Akoma FM 87.9 Kumasi. Nti yɛ no ɛna jamele me ne Friday anwumre ti Saturday no ɛna ahomachi be 2 o'clock na baayɛ nti Sunday no na wɔfrɛ me manfa nti na me hwɛ sɛ nka wɔfrɛ me na manfa nka bi obedi akyire aba bi abɛhwɛ adokodi nti wɔfrɛ me a me nyɛ dɛ me mfa me hwɛ n'anim a ti bana na me fa afon na me frɛ no sɛ ana na me frɛ wanfa adade na esi ɛna mti de esi de mi ntimi nka nkyerɛ ɔfon no so sɛ obɛ fi nti ɔbaayɛ no na me ka kyerɛ ne sɛ na menyam ama hwɛ wani ma wo ma ti ama makɔtɔ aduro de ayɛ Akoma FM 87.9 Kumasi. na msi ne nti kyɛ sɛ wo de asetena na me tie no wo mpɛ mi nti wo mpɛ me ba ɛna me de me ne press nti ɛna me yɛ sɛ me de me srɛ no mogyaduro ɛna hia me so obɛma mogyaduro anom mogya afiri me ho no dɔɔso e kan no so wate ɔkɔ ɔbɛsɛndi miska ne sɛ sika bi yɛ no na damfa azaya no kora yale hospital ofiri no hɔ na yɛ de ɛbɛn na msemate enti me hwɛ na anim ade kye ɔfrɛ me sɛ me ho te sɛ na me sɛ me ho yɛ enti ɔyɛ ne na me so ma mfrɛ ne bi ma akɔpem Saturday na no pa hɔ na ɔfrɛ me sɛ wabɛ adwuma na yɛ kakra ɔbɛsɛndi sika
edi amami na msema timehwa me Akoma FM 87.9 Kumasi friend na phone ko nso womfa phone ko womfa ne sika no mama nti mankasa na me ye din nti na omu ko ayie bi papa bi wu ye friend eja boot nti na omu ko ayie no saa Saturday ne di no mu ko nti ayie no ko obi nti omu ba na accident bi si ye nti saa da na me friend no amfa nti de chen Sunday na me friend na me say na ada na obi aso be send this car mato aduro one send this car mami na ma hwe wani mani ona me preso wo phone no so pa tie na me tisi so se ne me kwa hwe ba bia wo ye dey wotie because o kire me se poku krum nti me chini afitafo wo Akoma FM 87.9 Kumasi na me call me ye manhu ti bra bi na me ma ne friend se wonje ne number no won me hu ba bi potia wo ye dey o nti bra ne friend wo fa no so pe so wo de ne car bre no ye ma no nti se wo we no se wo adwuma mu so ifitani wo adwuma mu ene wo se maame ko no wo adwuma nti mi pie ne so na ho na kire wo se me wa na aba na mi nua na me se me ba nyina mi se wo wa ha ti na me ba to one me preso wo adwuma mu wo kasa ya nti me kran se me ba no ma me 100 cedis okoto mo jaduro no ma me 100 cedis na me dem gi iska na hye wo ma me gi iska no na me ba afie ti me ba afie ni mo no me didi nko Akoma FM 87.9 Kumasi ya no me be e be hia na nti wonom na me ka che no o sa ya dan o sa ba ni me be hia na se wo sa be fie wono wo beda wono me beda aha o abrante no se friend say your friend Kojutachi na ni din o akala your friend Akiba o so for life fita wo sa be fie ni wo beda o be fie ni me bebeda ni nyina echi no be fie ni me bebeda enti mu hwa na menene wo ba no enti hwa na ne papa edi firi mu ne papa di firi mu no de o ka kire me sa ne papa e firi mu ba so mu kwaye ne papa na yie so mu kwaye de ne de wa ne Akoma FM 87.9 Kumasi ho se me kwa akogigi misika enti me kwa na namfofo na hia e di nkoma mpiasa na kodwo wai na mo se ne papa e kina na umbesie no na msi na mo se ade wa amu amane na nsi minim na mo se ade wo be kwa na na msi o se ka na mo de ko na anya made a meko ukwansi yi ni aso wa yi ka na mo de ko anya made a meko ndi na damfo ba ko de yaw no ye se wo be kwa asigina ye se wo be ko ni hu se wo be de ko na msem okay mate mo fa men kan meko ti Sunday musima mo frame ti Sunday na no pa na me de me number ma azaya nta no pa na wo frame bisa se me Akoma FM 87.9 Kumasi o mo de ka fitafo o mo de ka ko nti me wie no smart o musimo mo be frame nti o musi mo no a mo ba no mo frame se me hia o junction so nti o do na me gina no mo fa me ko fa ba ko ye soro kan ho eno mo fa ya no e wo mampon so kan ho ti ni enipa 7 ma me beto ma mpani ba ko e wo ka ani nti ye ko ye koduru ye wo ye adu no mo frɛ no se ye bedu nti ye koduru ya ohu me no an wo sesan ni mo kan ani mu si so aso on frɛ nti enchi a wo chiachi o mu nyame nko ade wo chia me nsa no nti ho no me ye din mankasa na ye di ye Akoma FM 87.9 Kumasi no na me se ne namfofo ni nyina asɔre one omu no na asɔre ya pie nti omu pie na aka me ne maame no wa yi na sinti mo na aza ya ne ba ye na obe frɛ se ye mra no nkɔpɛ mo to bi ma ye ne ye no to odi ye call bia ba no na maame stand ka se mo to na guinness na me se obi e ba ye nya aduane ni ye de ntimi no sansan we ene ye de sorry ye nti aza ya ne ka kire maame ne se me na oba ye no akala ne na ye de ako e wo ho se di nti na ode me aye de aba nti maame ne busa me se na me ba no onim se me ba ye ni bia na me se onim me onim se me ba na me ni aza ya mo na ye de e ba ye Akoma FM 87.9 Kumasi aba na maame ni be ya tum so no kra na yera wo be 6 months asisi why yere na awo akala na yera wo why ne yere na awo akala na yera wo be 6 months nie Kojutachi akara yera wo busumi nsia nie wo bi a wo ne yere wo ni chese wo hunu ba kra da nkwa no be di nkan na yera wo 6 months nie enti maame ne ka asa no na me ye din man kasa nti fie no mo de ye koye no mo ko maye aduane no mo maye moto ne nam aduane bia ni ho no mo de maye enti mo de ma nti ho no na maame no ebusa Kojata Akoma FM 87.9 Kumasi ni yiri ni ana takodwe ne enti me anyia no na me ye din nti na maame ne se me ka se ye ne yere ye de eno no na me se me mehu de ye ko bia
nti man kasa nti moto ne ye omude ma mi nyina na mfa bia nka ma no wanya broken heart na chechire ya na me de ba nti ho no na me betena aka anim to na omu hia so omu jeje nsan abode na me tue 50 cedis na me de ma omu na me tena aka nti me hu ya ne so ne na mfufuo ni nyina so ga ne ma me ne wo fa e bae na ne ba ne ta ne kwan na okogya omu kwan nti mi de ma nkasa na eja oye nyina Africa nti na ma me ne ka se ma me nkasa Akoma FM 87.9 Kumasi ma nani aye de na adwena ba ne ho so se de wo ye ni sei nti ya no wotu ka so de ne koye ne ma me kuro mi nse bia okra na okoma ya aduane ho so ye koye aduane bia anye de eni ho na so amfra wa yi o wa na akoye aduane bia eni ho ene ye ko nti ya no so wode ye koda de dumba kuro ene wotu ono ne ka ne die no mu ne ye die akire ene wode ye ko ho de dumba kuro mu ho no na wo besuso mi mu na azaya ne ka so ni mu na nya ona ade ne ye de ebe ayie no nti wo mu kana ma hu said ye course no nso no nti me na ne gina na driver ne ye fa na mankwa be so mu no be twen me bo wa pocha me yire 87.9 Kumasi sabre ne de wo so won kasa ho because one frɛ wa yie no na wo ka ne na fofo no ho ne baye na mu free ba bi ayie no wo no kokoro foforo no so no wo be mia wo obi so mi mu ene me didi nkomo ene azaya ne ka say nyo na ade ne baye nso ni mu enti wonum na amankwa abetwe mi flo nti me de ma yenti na me yes o mum yenko ne ye bai kwanya aduane bi ani na yenko pa aduane ni ti ye na ye mutu ka no nti ye duru ne papa kuro mo ne boye ba ko befro e ba befro ye ne ye ka no ti wona o kata eja atakodwe se o mpa me chew ma no na mbusa atakodwe se die chew 87.9 Kumasi ye no waye mi a o pa me chew ne atakodwe se o de akiri obehu ade koro na me de me kama ntuma nkasa ma musa ne hwe kopem se yebedru Kumasi a omusi mi a ko mi fi enti yebedru ye no wo frɛ ye sɛ ma bedu na msen a yebedru ntam msen a na osinyambo e kyena obeba fi na msi yo mate ma musa ne hwe nso ofon no so enti benana me na me yeye na me frɛ na me so waba me frɛ ne fon so wo se adai na no pase e wo frɛ me na mse ano pa on sorry yanka me frɛ nko wafa fon no osinya de na no pa obu ofu se na me se o asem a wo kan enti na ma me so mi yiwa no saa no ti na musa na me se na wo de ensem be ne course wo ne azaya ntam wo mukuru o papa kuru mu ho no wo se di ase na mo ka no mo ba no mi furu bi na me se e ka no bibi ansi e ka ani kuro mu ho asem na me azaya se me ne kon na me se o se azaya de ma ba yi de enti na azaya de ma ye de aba yi no wo se ai ada azaya se me no na me se o ha na ka kire me se de o ka kire me de me anye de me musa me na me se na wo ntro kakra ka be no watwa me saa no se wo yere na wantimi anka no kura nkire me ene wotwa me ntoro kakra kasa no ai kwasiaba wo be fa me na anim se me wo yere oso wo be fa wo no na wo nim se o wo yere na ono na be fa wo na akofa no enti na me se na wo na be fa me bi sa question o na akofa no na ono be fa wo na be fa me pacho wo na wo se ne pa na ono se wo pe ono se me pe ana se wo na wo de wo ho kwa kyehye no like wo de wo ho kwa fefam no na emema so de akọ no ho ene ma ne ebese wo pe ma mpacho nte sa enyo na adu nko otwi no akua pokua ka no kore ma nte sa because se de wo si ka se wo nim so no wo ayere na wo ba ne ho no nte sa enti ye no kan se am asem a me busa wo no ho atem didie no ade na me kan se wunya abote nti ho no ma me bufu ye ma me kasa ho na me koto obroni nsa se nim de bu ni dua na me de ne mane ne yere na ye de ada ase o mon kan mane ne yire nkan ho ba bia ena no me ye ye ankasa ne moto ne ni enam no nyina me kyekere ye na me de kan ho se me koso na me de aduro no a me kotoy de kai ne nyina me de kan ho se me koso fola ho me kwa gime nsa abode wonye ne nam ene me ko kasa ho pa ni mbufu nti ne nam fofo me ko no asori dan bi wo na me kotena anu sei ena me kai bi wo na me kotika na chi nti na me frɛ ne se maba wo wo hemfa mpese me hu na wo wagimi ana ana me se afi atemdidie ni biom ene wakate me nti na mai ba ko te me nkyɛn na obisa so na ho ana wona ne ka se wodi na se ana me se kodwo na edi matam na so ade ana no ko ye no asem be ni si ya ene nti wodi watam sa no ana me se mi de minim asem nti se na ne nan fofo no so de asem na ye de aba adwuma mu ho dada se mi minim se abrante no wo yere na mi di na chi o mo di asem na ba se mi nim dada so wo yere na me se mi enti ho no mo no a
me ko na madam fu be friend sister say wa na me say me ko no ho na makwa akobọ na mane nti me ko na me hu amankwa no en wo me friend no no ye na me se bra na no asem esi ye no kodwom ba bi bu ndua no se ma me nya abotere no kro ba ye kra ya kra ya le oda hospital en o mu ye nti me da makọ na o simi nko fie na me se me nko me twen na me ko tena so de nti o mu no ba no ma betie ma no kasa no mo de ko ba no betie ma no kasa no mo akobọ no na mane ye no ma friend phone so se woni ho no ma friend phone so no ma ka se me si me ye ni sei me si me gi ni 200 million ni ade ena me sin ya mo nka nche se meji because wo bu mi kwase a ena me de me kan se ntimi wo ha na me te ka na chia na bra bi e friend kwaku no so spray ka ho no wo soma akwara se o me frɛ me ntimi pagya me mu se no ye ne sase se me mra na me ko ye no se maame mate ase me sro nya abotere no ba ye ne ne be de be kasa na asem no kura se me se te no kura ebufu ena bra ne kan ntimi ne bra ne gina odi nkwama ne sister bi e friend Fosti ono so wo mu ho abi wono eno wode ne nsa betu mi kum nti wode me kɔ na bla na kase na le ntina ba ya oni ni pagina hɔ no wonhu sɛ wo be ma excuse na sɛ wo be kan bibi na fitin ya sɛ man bi na friend and na sister ne ye me sister me na me frɛ wo na me wo hɔ na boys na be frɛ me sɛ wa ba sɛ wo be bɔ akala dua na wo ma ye oba yi de me na onye de nkasa ɛna me kyerɛ nsɛm ni mu nyina kyerɛ sister ne so wo yere one na wo ne yere ne kora ne papa ewu asisi ane papa kura she ne papa no wu ye 3 days na we no so papa nso ye dey ewu ye enti no oni suban ma asam de oye ho adwuma pa ma asam de oye ho adwuma enti ne namfofo na ade nsam turu muni asem bi o mbeka anche enti so opo obi amana kan wa asam amade a fa pe ba bi ye dey e fa pe ma no enti no munyina wo mutu we kura no o ka se wo na atena ache no kura no afini ekura no wo mu fa ma abusumi mienu no mo gya wo ma ye dey esi ho no na se wo de na ye enyiyimu wonyem wo no wa mo ayi agu na watwen ya no asa ba ho sa enti no kura no ye keka bobu enu afi enti oye ye no na sister ne kan asa ache me se mate enti bra bi e ba beto ade o sister no ho enti bra ni gina ho din no oti ase enti ono se ma me wa asem yi a wo kire mu mi tena wo din mi tie na kyeremu mi ye na me kyeremu na bla ne wa kyeremu nsam mu de bla ne se na be ma pan na woni ante chewa ba bia bedru bia na kyere nsi be ma pan nti woni adwene da ne tirimu saa no na asem we ya asem hia se na wokora wotwa nipa ne ntro e de nti ne nipa na te asem no obusa wa wudidi na tam de nipa ne be ye bi oso ho kora be ye oso adwuma na bla ne ye no se ne number wo atakodwo ho de ne won frɛ no atakodwo ne frɛ no eno one bla ne kasa ne bla ne sinima me nya abotre na Friday mi nu ne wono be hia na yaye ne ya tena se ne ya kana enti ase ya adwuma na msemate enti bla ne kan ye na me ti ase na me de me ko ofi enti bla ne ye no se wo de wo kwa ofre wa ye dey fa ne ni nkomo na de Friday enti hono ma na ofre me na wo de ko fie me ba de ne no ke kan ka so be boni dua ne na no adwo ena no de wo ye ya na me de me ko ofie enti ho no no na me ka kyense se me ye ye no be sinne moja kola ntwa de bia pade ye dey e hyema se me nim de ye dey asie ena mo se maka wato mo no enti ho no na me frɛ no Friday no na me frɛ na me so na wo ekwan be pa na ade ba ma bra bom so be kumi ana so ba bra bi so be boa me ba woba wa bra bom so obeku ana so obeboa ahyase no no onyinsɛn na ɔka sɛ yigu no ɛwa na ɛwɔ sɛ ohunu so ɔyɛ silent killer slow motion obeku slow na ka wasa hono na wasa nka wo twe wo ho wudi ni bi a che be ma wo beka che ose me dowo na wono obeda agi the feelings na nyinsan ba waka che ose kode koyigu obi koyi agu a eye niema mienu wa hwa a wo bewu eye tu inti no obeku ano no be ma be na pe wo no odowo woni yire ni ma na se de wotie no ono so se de wositie wanyinsa ne a wasi koyigu na dan mu ye den na sere from kora fe na mu bedi agoro ana mu suro mu maame no mu papa no ma ka se maame ne papa hunu a wo mu na da so hwe ye nti wo mu hunu a wo mu bepo ye bra ama ye mum ye no bia so na adwebo mo do awade kwa so mo so awade mo so sa mo wo na mo hwe ma nti o ka che se kone koyiwu a egu nu onu se sa be ma no wo mfa wo nkosi ba bia me ba mama ko na me doctor e ko di ko mo do oh mini aba ko nana
na wo kwaso me da ase that's a break ya me sira opa ha de meka say edure ni nti eye achemfo ba ose yare wanyina bedwane ni no mpene nkasa mu yare wa de ne ne jai nana ya wasanye doctor wajimu hini pa ma hunza ade ba ko a wi ase ha adwene na ya pa meta kana me nyae kanda enene se obi be sorry na sorry no be sorry no okute sika yes no wo yare no hu ba bi a awoso onfanfa na obekọ ha ne Akoma no wi na obekọ ha ne Akoma no wi o no maduro no kura na afi na yare no ye kese na ade ba ko a wi ase eya pa ye sa ade no bare na me be kamfo ba ma obi se eye wo nompe no won kase mu eye wo kotodwe ene mu wi wonam ana esu kakra se wonam na won ukotodwe no obi ho nam wa otumi se ne nan no kora etoto but onu ahwe ne nan na embui enye hwe but ohun se ne nan te no onam a no ototototo mesrew ene ye wo Kumase atonsu agogo wonya duro atonsu agogo station ho abuso obi ya se ope Dr. Ban aklo panio obi ya be kirew Accra so ye was Pinterest Road 18 Junction mesrew wonya duro 18 Junction ho mbuso obi ya ko busa taxi station na wo ho ne se o ba Dr. Ban so ye no kwasam sa aklo panio obi ya de obeba ya so ye na oba ya so ye ho a enye se obeduru wa ne ye tamaduro no de amaw ye wo mfidie a ye de hwe abi wo pomudin ni firi adokoro aye adokoro akofa susanso ne ohawo ne de aba ansana ye de adubena no akam obo wa ne de na obeba no eye sasabro ena awewe nkase no obi de ye rheumatism ena no nso so hano obi nso beba no ne de ne chese oye no ho hwie yeye chese nkase ni mu cancer bia bamu a ewewe nkase no nti onam ana ne nan no ne nu abu se pom obo okra wada o chese odampa so keke batesa nse cancer no awewe kase ni nti ne ebu obi won so awode eye football na wo bo ena ebi wachi kase ko wo ho ana se ukofuru dua bi ana akonya ka akwanhia bi ni nyina ne se fuani kire Dr. Ban so ye number ni 0244 988 004 988 004 ofra ababa ya so ye komo bi e wosie ne wudi bia no ye beto ye bo ne akyerekere wo mu ne a wonte ase no bra be hia Dr. Ban ankasa komo bi e wosie di bia no ye be ma obre no waba bedi ye ya adwuma firi dwoada kope memene da kwasiada de ye de kosomo oba ade enti mesrew se ohawo ne amane bi da wo so a fo wani kire Dr. Ban so ye de bia na meka asem bi kire se afidie ekwa chichi ne bencheye ebi wo esirem ebi wo voter region ebi wo henhen tie ye na se wo hawo na wo chichi ne bencheye a ka wakoma to yem se wo beduru Ban so ye ya wo be ye den no wanya ba bi akoshe ye wo sabasabi ba bi a ya siesie ye de ama ya yarefo se empo ye hwew na ye hwetse saada no untumi nkwa ye bebe ba bi am wada ade ekye na watoa wakwantuo so sa wode no so ye ba bi ne ye wose ye gye woto ho ne ye to ye bo hwewa ka wakoma to yem ye be gye wato ho ye wo nesefo a ya tete wom o mesiesie wo ho ye bibia kama e de amaw se be ya niema etuto yie na ho towa ya jaw kwan amwa ko fie obi o a o yare da fie ba nipa be sra wototo enti ama wo yare no hu se mpuntu obi ebam enunti ne ye sa arisa ne manyina awo sa wo ba na wo de wo ho abesie kakra ne ya to ye bo ahwew ne ye hwew na pomodin ne ba wie a wasa akotoa so aye wadwuma ma me papa wutie me wachibremo kase abroni friend spinal cord no okọ hospital no doctor say emu abiebie wo koto a untumi nsore wo nam nyina wo chia ni nyina na sa woto wo na wo hwe ma me srew papa tie me na fo wani kire Dr. Ban so ye pe ne ye kasa de yensa si ye boka kire wo se
yɛbɛtumi asa atene wo te sɛ ne ɔbɔ adeɛ no ɛbɔ wo pɛpɛɛpɛ ka wakoma to wo yam na nya ayerɛhyɛmu na tu anammɔ ɛberɛ a yɛasoɛyɛ na onyankopɔn adom nti sɛnea ɛsitie biaa no yɛbɛsa wo yareɛ ama wo wabie w'ano aka sɛ ane mebɛhyia Dr. Baa no menka sɛ ne me nnompe mu yareɛ deɛ biribiaa ni hɔ a ɛsan ha me biom ma me yareɛ baako ɛnnɛ ɛtete nipa na ɛha nipa na ma nipa nya anigyeɛ ɛyɛ ɔsa yareɛ na yɛ yare bɔne a sɛbsɛ bi yɛbɛka wo a nipa bebree taa ka kyerɛ obi sɛ ɔsa yareɛ ni aduro ka kyerɛ sɛ Dr. Baa se ɔboa sɛ wowɔ ɔsa ne ɛtetew ɛha wo a fo ani kyerɛ Baa so yɛyɛ yɛde bosome baako pɛ ɛbɛto so na onyankopɔn adom nti yɛbɛtu ɔsa yareɛ no ase sɛ wodeɛ no ɛyɛ sɛbsɛ bi ɔdeɛ ɔsa no wɔ mu ahodoɔ 9 sɛnea wodeɛ no tie biaa no fo ani kyerɛ Baa so yɛyɛ yɛbɛtu aseɛ ama woanya ahotɔ ɛyɛ na nipa bebree busa sɛ Dr. Baa woyɛ dɛn koraa na woasa yareɛ meka maame bi ɔbaa yɛaso yɛyɛ na yɛsi kura atu no na ɔde akyini na ɔhu so na ɔbaa yɛ na mbusa sɛ maame wofie hɔ deɛ ne deɛ na ɛwɔ hɔ ɔsɛ bɔɔfrɛ ɛnam sɛ bɔɔfrɛ yi wonim sɛ ɛbɛtumi amia wo kuro yi ama no awu ɔbusa sɛ Dr. na bɔɔfrɛ a wotete hɔ anansa na aporɔ na ɛmmoa firi mu no ɛbɛyɛ dɛn na mia kuro maame adeɛ baako pɛ na meka kyerɛ wo a wotie me ɛba abibiduro ɛne apɔmuden nsɛm mu a Baa te aseɛ ɛne ɛwo Baa ɛtu mu ɛna menyini wom enti sɛ yɛde yɛn nsa si yɛbo ka kyerɛ wo sɛ wo yareɛ no yɛbɛtumi atu ase a ɛntena fie ɛma obi ntom futuro bi ngu w'ani ɛnka nkyerɛ wo sɛ ɛna wontumi nkɔ na bibiduro deɛ ɛnyɛ nokore na sɛbesɛbi o yɛyi kwan na anka wo dan a wo se contractor wɔyɛ adeɛ o yadeɛ ne ni nipa no so nti no woka sɛ wode ba bibiduro mu a ɛwɔ sɛnea obɛsi aka no na sɛ nka bi abɛhyeɛ no so ɛne wɔhunu baabi a wɔmfamfa a nka ɔno na bɛdi minika aba Baa so yɛyɛ aba abɛhwɛ no ho ɛnɛ sɛ wotie me wowɔ saa wɔ haw ne saa amanneɛ yi a fo ani kyerɛ yɛaso yɛyɛ Accra yɛwɔ Spintex Road 18 Junction ɛna Kumase nso yɛwɔ Atonsu Agogo mese da biya meka kyerɛ obi sɛ adeɛ baako a ɛsa gu ni bɛnim ase dɛ ha adwene ɛyɛ kɔmpɔ yareɛ abroni frɛ no goeta no sɛbsɛbi o saa yareɛ yi ɛba wo so a wokɔ yɛnuanom aso yɛyɛ no a ɔmo sɛ yɛbɛyɛ operation ne yɛyi kakra no a ɛwɔ wɔ mani mu no bama me nɔko asɛm a ɛwɔ mu no sɛ ade no te sɛ amaban enti amaban no ɛteɛ no da bie bɛsa abɛyera no kwan aba abɛhyɛ hɔ ɛno nti na woba Baa so yɛyɛ a yɛdeɛ ne deɛ yɛnyɛ operation nneɛma waduru a wode bɛfrɛ waduane enti wodi aduane no nyinaa no na neɛ wɔ wo mogya ne wo nipadua no mu nyinaa no na ɛkirini yɛ dɛn ɛfiri hɔ enti Baa ka sɛ wasa wo kɔmpɔ yare a akyinyisɛm biaa nyɛ dɛn ɛnim obi tie me sɛbsɛ bio fibro yareɛ na ɛha no ɛnɛ atete wo ama wohu ne a woyɛ wo mesrɛfo w'ani kyerɛ Baa so yɛyɛ yɛbɛboa watu aseɛ ɛnɛ obi tie me sɛbsɛ bio ha nea yi a yɛfrɛ no atwo yi aba bɛtɔ wo nam ama woyɛ ho hye yɛnyɛ yie mesrɛ wo nama na woyam de kurururururu wonkoa kɔdi nkuruma na ɛde asɛm abrɛ wo fo w'ani kyerɛ Baa so yɛyɛ mese Accra yɛwɔ Spintex Road 18 Junction ɛna Kumase yɛwɔ Atonsu Agogo Baa so yɛyɛ yɛntɔn yɛ aduro no wɔ abɔnten enti wohia aduro bi a ɛyɛ Baa aduro deɛ a gye sɛ woba yɛaso yɛyɛ obi hyia wo na ɔka kyerɛ sɛ Baa aduro no bi na meetɔn a ɔtu mfuturo ɛna egu w'ani ɛnkɔhyia no nkɔgye na Baa aduro deɛ woba a gye sɛ yɛkyɛke wo ne yɛhwɛ ade korɔ no ansa na yɛdi aduro no aka wo ɛna obi tie me ne hawa ɔwɔ wiase nyinaa ɛyɛ sɛbsɛbi ɔnam a na wiase nyinaa bɔn kyɛ sɛ wo ne na asɛm ketewa bi no watwe se kan asɛm a ɛnyɛ asɛm kora na ne bu afu ɔni nteaseɛ sɛbsɛbi o enti ama sɛbsɛbi ne nteaseɛ wɔ akyiri ɔnoa ne ba korɔ ɔtwe se kan a na ɔbɛtwitwa no ne nyinaa ne sɛ adwemu ha wo yareɛ yi ɛtetee no sɛ ne wɔ dɔfoɔ bi wɔ busuani bi na saa wɔ haw ne saa amanneɛ bi ha no a fo ani kyerɛ Baa so yɛyɛ yɛdeɛ no woba yɛnyere no ne yɛasɔ no aduro wodeɛ wopa wo abra yɛbɛkyerɛ kwan a wobɛfa so de aduro no afra no aduane
odi aduane no na o sa ne yade odi aduane no na o sa ne yade because omo ye very difficult say onya ka say yaduro de bia onom na wo busa no obeka kire wo say edi enti na wo so wonum aduro no onyare enu nti na Dr. Martin ase na ohunu nipa su ene sane omotie enti no yanya ye ho abotre apadura ene omusu ni nyina afa enti wo de wo ye na aduane na wo de afra na odi aduane no na o sa ne yare ene obi bia wo tie me fa me number no number ni 0244 988 004 988 004 se wo hia Dr. Ba ye wo Kumase Atonsu Agogo Accra ye was Pinterest Road 18 Junction na yare bi efiri utiri so besi wo nase wo de eno ana se wo sori anopa wo se Dr. Ba me yare nini yeso ye de enuro ni nyina ba ma wo na onyankopon adum nti ye de apomde ne bi be dobon na wo be kofie no ebe ye wo sebo eni anigye Doctor say doctor kasa na very because we no man come there yen kan baby and doctor na so no akasa no enu mo da yetini wura no mesrew the doctor kan no kre ye kan bibidura ye Dr. Ba twaptia because nipa na mu ana ne kasa ebebu ne de aba beto so amna to de senya Dr. Ba wunya bi wo baby enhye bi wo baby a enti sam kra na kra mentiti kra Marco wo de nya abotre na normal be ye kama enti obedi Dr. Ba ba ho wa Atonsu Ago Aban hospital na chi ana enkran so ye was Pinterest Road 18 Junction mesra obomoden na fa yade ne bra na fa number we for 0272 50 00 o person ne Dr. Ba di nkomo mre ya ye koya obetimi afre ye no di nkomo na yade ne aka ho asem ni nyina kwa de ma ko ani je ho no eye ba ko nyamishamu Scratch unemu bua ko Dr. Ba wo ye expect nyaza afo no o Accra eni Kumasi lompemu expect yen kan kirew Emra Akoma 87.9 FM and afe Onia TV Akoma mu nsam dwumadi no ansa na ye kona ye ne Dr. Ba kwatwetwe nkomo e wo Bible Center no na me nua ba akuapokua e na edi nkomo e kwane akwadwo tachi ya wo ye fita e wo sofo line e de no afaso akua enti no mukoye wuko ho na weye bisaw matese yase wo ba be botachi dua na wachechire mu na echire wo frɛ no toaso nje chire me frɛ no ɛna waka kyerɛ me sɛ mame ntie de obi ka me nhwɛ wono ana nipa na ɔsɛ ɔbɛfrɛ ne yera bɔna mane no yera ɔne wale na na sɛ ɔba na wale na sɛ ɔne wale wɔ ba no nti de ɔno ɔbɛka ne wom ɛna me si yo matese waka saa de a me hwɛ wo so de wo so ɔbɛyɛ dɛ obeka enti me ye na obre mi scan am de ko hospital nti hospital ni mu an me ko ba ye no na me friend mi san se ya wada no am fam san se asem na ba ye ne den eno wo se asem be enti won nam se abrantie se de wo si won ka no kurenti se me record na kasa no enti na me record me de to record na me record enti me ne kasa na asem be ya nam se na asem esi ye ya obi e ka we aba ya wo na fofo ka nsam kire wi ye se ye ne den I said your power baby ye a dear assembly be no same fitting and baby ye I don't go bodia my modia so as my baby did ho and I'm saying fitting and be did no na me frona o tie de make na o kan nyansasem bi wo mu a kame nko what me dia wudi me no ye be ma wo ne di bidi wa nka enya wo de asem a me kan ye no me di watem ofon so obi antena me se me nya nipa moja nyina me mu
ya nsusu nyina mu nti asɛm na ɔka no afa ne tra ɛna mene ne kasa nti ɔkana maka asese no obehu sɛ me wɔyere obɛtena ho ana wobɛkɔ ɛna mse de asɛm na wɔka na asɛm ne bae no woyɛ bɛɛma nyansa asɛm bɛɛ pan no watimi ayɛ dɛ bɛka akyerɛ na wotwɛn sɛ ɔbɛka nyansa asɛm akyerɛ wɔ sɛ wo san kɔhu sɛ wɔwɔ yere nyina akyi wotwɛn nyansa asɛm foforɔ bi enti yɛ na mene ne gu so a yɛdidi nkɔmmɔ no a wɔka maka ai na ase wabɛka no hɔ sɛ wo si wobɛgye me 200 million no ɛna mse ya mɛgye ana ahwɛ me menya ama mse duru hɔ a na wobɛnya na sɛ wonya enti mene ne yɛ no ɔse a wobɛkasa ma ade akye kora na wasɛm na ntimi nkɔ baabi a na mso me de bɛkɔ baabi paa mɛma na wɔ mo pɛ ma ne de nkwase asɛm kwa na wɔ bɛkɔ baabi paa enti wɔnom na ɔyɛ yan obi ne obi twempena esi fie ma no obi ne obi twempena tɔ kaa ma no na obi so obi twempena ma ne yi tugu ana me bisa sɛ me de wɔne me twempena no bibia ni matade ni mpaboa ni kwase abuo na ayɛ dai bebu me ade na wokasa ana mse yan sa ne hia sɛ me kam kɔ so asɛm aka ho mu ayɛ dai ɛno no ɛna mene ne wɔ ane nsamfo de wɔka bi wɔ fon no so paa ɛna me yɛ din ti da ya wada na mse ne me de ne bɛba me na hu sɛ mmra yɛ dai ɛyɛ adwuma sɛ mmra kyerɛ sɛ obu mi kwase sɛ ya ɔnka mu obi anyɛ dai enti bi okay sa papa na tienti we no ɛyɛ kwase abuo paa enti no sa kwase abuo yi wo wɔ bibia bi a wo kasa bi a tachi akala wabu mu kwase enti no bi a munyi we ba me ana munyi we ba me bibi sa wɔ hɔ ama ana me kan ye no 200 million no 20,000 onfa nya me kwan na me nkɔ me baabi onfa 20,000 enya kwan onfa mpata wo Akoma because wabu kwase okay na wonya kwa me da se papa na wo say 11th October year ben na wo de share kwadwo akala 20 year ben year 2024 last year and we share no into 1 year ni okay ukọ baabi ana ono ye adwuma no ana na wo ye adwuma wo mpotam ho baabi me ton no ma wo sofo line ho na odi hu me oh okay enti ohun no na wo ni be ma bia wo akwa na me ni be ma bia wo makwa na wawo pachan wo ba say mpacho mo nkola 4 wo nkola 4 okay wo mo wen o mo wo menchen wonu wo na tie ya wo hu ye ai wo beto nkola nyina wo fie wo fie mpachan akala beto nkora no wo fie ai a wo ni mo mu nyina ya busua fie na atia na wo han me wo fa fie wo fa no wen o abruchwe okay na wo ma wo na nkora na tie okay nti obehu na ono de wan kan cho so owo yere ono wan kan cho so o ma me nsa ba wan kan chem so owo yere one ne yere ntama ate na no se ne ma me nsa no wo mo wen o mo wo ne nchen ono so ete no wo fa fie ono so te no wo fa fie ya ne ma me nsa no wo ne nchen all right enti e ban science say mo ba bedi nkomo wono wo ma me nsa oni yere na wo nso wo ma nan wo nso woni be ma bia okay nti mo yese mo mienu mo betena na fe mo abobra nka boni bia ni ho sa okay nti e ba ye no hwan na kɔ hwan ho ono ne ba me ho ono be ma no ne ba wo ba ne ho die nti ono ne ba se me ka se won fa me nko ni fi a wo so wo dwene ho Debbie se be ma ne tumi se akala tumi ka kye wo se odwe ne ho se wode wo akua pokua edi be kɔ ni fi e di a ene ma me odwene ho because me ka asem no me dwene ho ansa na me ka akere no indi se me ka de ono so so odwene ho se sa di a me no ene e wona be ma hu se e bi a wo mom na ado ho kɔ hye no na enyi wono na de ne ho hye because be ma wono be se wo pɛ na wo se me pɛ akua pokua me kɔ se ne pɛ be ma bia so kɔ so wo ba pa wonim se wo ba no na edi na chi na kɔ de fie enti ne se eye other way round na dia wo no abese me pɛ enti wo na fa me kɔ fie eti bia wo na do hu ko twi ma nyam de mu ko twi na damfo azaya na kora de onim ya setena mu pa wono de ono ne na damfo a onim ya setena mu na wo se me ntin so me sa ba best wo se bra wo kokɔ ye we no wo ma wo tu nyinsa no gui wo bleed sa yo mate wo kwa mema wo akere sanitary pad ne bi na wo de abo akere sanitary pad e kama eno no moja papa yese moto na wo de siesie wo hu a wo ko fikire na de siesie hu a wo tumi sa bre bia no na wo hu no awo se wese wo mu enkro ye wo 9 heavy flow ene ye wo 2 normal flow no so wo mu na fe no ye free pint liners no ya wa wie bibia no pint line no
na wo de ato wo pant na sesa no enti na bibi ani anache say wo dwonso kra no a na bibi ankeke ka wo pant no mu se enti no bebo mo de ase be ma ache sanitary pad no ebi na so atimi adi ho adanse supermarket no show bi em no ache buruwa toiletries wo benya bi ho enu nti frɛ 0553 661442 0553 661442 0277 491385 na Emma onsanka bi nebom no ene ebi eba clinic na meka fo wonom ede ama wo se eni yade se ye wo maame o papa unua bi obabi okɔ school agye se wo hye so pɛsi bi ansa na watumi ehunade akenkanya mesa wada fa no kɔ ebi eba clinic na de fa ni bi ahode wo mo awedare papa e wo no sam stroke ene prostate liver ne kidney ne yade nkaye no kra de ene eno no bɔ ne nsa no se ya na etukɔ kumase kwada so dwena se obenme market no do ma hinkro wo Ebenezer preschool wo ne apia kubi coastal ene bofi pamfre 0541 565199 0541 565199 Best Brain Publications Limited make afo wonom ngoma e de ama awofo bi a opese wonom ema etumi ebebe se metron kropoto mesrew ye wa from nursery GHS KG basic 1 to 6 no ni nyina mo ngoma no bekenkan no ebi eho enti mo nkwa Best Brain Publications Limited kwaje books papa textbooks ni bi na kumase pankro no oben La Posada Hotel ho fra 0509 822399 0509 822399 Haxa Mission ne capsules no so your satafo adro enu nti wankasa ena wo se du nya oba ukunu ubi bi wodofo bi man Haxa Mission ne capsules ne bi wo de man akire mu se mission ye nsuo eya wo fa nsuo no moto paye no a eye capsules ne bi no eni gina osa yade no ebe free ne so amwade ne ho wo benya bi ba bi eto ndro bi afre 0240 2383 100240238310 na eba ne sa memo agojo eba clinic se na akode a wutu se hona yade ayi emfidi akese no a yade tu yade ase ni na ewo enu nti ukọ a yade ugina so yade afidie no akye yade kure ha woni adura ye fama nom yade ma wa befo ane se wo ho eto wa yade no kwa a ensan ma ne padua no ebiemu kwa se teacher so me 5 Old Insurance Office Junction one abehunu agojo eba clinic frɛ 0553 417752 0553 417752 wudi hye bia wu ama ene wani atomoja mu a wada woro enfa bibia nkwaka wo bre ho no wadwendwen ho na emom no fa yi no contract nyina no fa kwhye Gosway Funeral Home casket shop for ensa wonim wudi woda ase wahye date said that say na wode be ye no si ebesie no adaka ye bede da no se ye be video enkonya se mo bebo kete se mo bebo ado se mo bebo live band de mo be ye bia no ni nyina no wo mo won search eye hu bibia no wonum ewo bi ti wudi an se optime no beso no bekọ akọtena se waje won sa wuwi a wakọ mo abese se wonum nkonya akọ no waje usika kọ baabi wedding so on beba besevu asentu betumi afre wonom asafo oben labor enka na baabi a na koko board edan no won ukọ na wo hwehwe mo bra eye bisankala to ye kire wa wohunu wonum wan safre 0322 006221 0322 006221 and 0243 737457 na anyone any enkomo mama sai emra wusubiem enti woni tachi at 9 abosume san ya na wo pressure no fabiko fie a wo se on fa wo nkwa still na wo da so ma ne ba wo ho ebeda menene tnanya be 2 months ana me yese ma kire me oba matimi de wa ba fie dia hia so utumi de me yede ekofie wa kan mate me de wo be kuma dwene ho so dwene ho ansa na wo yede wo kan nti me kan ne meja atumu a omu a wo se wo pe no wo dwene ho ansa na wo ma na answer ono me ka chen so mfa mi nko ni fie no me dwene ho ansa na me kan akere ne so mfa mi nko ni fie wo dwene ho ansa wo ka akere ne so onfa wo nko ni fie na wo se wo dwene ho ka akere na so ono be ma no wonim se wo so ono na de oba akọ ni fie enti se me ma kan akere ne de a hia se ono so so dwene ho enti wakansa ne ma ye di mi nkasa bi ma hwɛ no a omu a na ma sa ye dai ebusa no ma enti ekodi aboso me san ansa wo nyin san ye tena di be 4 months ansa ni na no fa wo nko na wo fie no oba na wo ne wa ba abeda wa bra wo ma nan no wo ho me ma nan e ma wo mu e ma miensa pani no kwa nya fie san pani nya 15 years enti be me ba wo hunu ohun senya mu ne wo nyina na dadan ba ko omo do omo dan ko na mo nso mo da mo de enko okay e na woni no nyinsan na sabre 4 months no a
wonya mfa wo kra wo nko ne fie no a wo se wo dwene ho no na woni ne busuani bi kra kasa pa cho de bi na me ni busuani bi nipa na me ni no a ye azaya no na damfo no na me ni mu yo enti excuse ana ode ma se won fa wo nko ne fie ho ene se wo dwene ho asa wo kasa won fa ne nko ne fie to no so dwene ho ansa na wode wo akọ ne fie me da se sabre no we hunu red flag bi asa abrantie bibi wo ho nti ene won pese wode me be kọ ne fie mi busa no se mi be fie na eni kwan se mi be fie de o fie bia onye dai on kan kire me kan so a on ka hwe na wo hwe se kontompo ni sa na obeka no kura bi a kire wo won ka hwe okay ana wonyin san ye na mi nyin san ndi na sabe na wabosome nan no mu so abenyin san no ehwe no na emu te san apart from so won fa won ko fie a wo so won fa won kro no ne ye na ehwe mu na me ye me be chima na bia me fa ho a bi wo ho a na ma me 100 cedis bi won so 50 cedis bi wa me wo fie no oba na ma me sika saa na no wo ye de okay obada ho ma de eche ana obe dako pe na obeda ho ma de ye eche ye oba won aduane siri ho no aduane ma okay enti wonyin san ye no de enti do ka che o se ko yitugu minim so so ane de osuro nyin san ya awo de osuro waso wosuro nyinsan osuro awo ene wo di ba na edie no edede na eba ndo osuro awo nti o kan ahyase nsem na no ho na me nwo no obehwe me no afa akire no no asada ne na no se minyina onde osuro nyinsan nti oba fia me de misuro nyinsan yo bo ho ban na wa ankwa nyimbi na se eno ye bra da bi me ba eno ye bra na wanyem ba ko ayi aguo no o ka che so osuro nyinse ba da bra wo hia wo se wo pa wo beda ho no wada no eno de wan ka so osuro nyinse enti wunyinsa ye no ano aka che no so osuro nyinse ko yigu okay enti o ma wo yigu bra na nyinse na nya sen na no ko 3 months bo so me miensa wo do ko hospital na o ma scan ko to aduro no mi scan ko to aduro e na abenu maduro no wo dem mpa cha oba ho wa ma ho there bi ti wa na akoto ye ko drugstore wa ni wachi na akoto aduro no e na wo de ba wo dem e na wo be no mo ye enti se wonu ne moja tu wo na wuwu ya ka wuto ma so wo anwu anto ayi ye ka ne se kwadwo tachi so okay enti no wo yigu ye no e na wo sa ko ne hobi mu jeme ye na afi asetana na one mete ne enkoye na yigu ye nyina na sa ne mete nti ya na me ko to na damfo azaya na nim na azaya na ne kasa na wafa ge no di asetena be na ne ne de nti azaya na ne pere so e wo hwa nti ya na me ko ho no enkomodidie mu ano se aze unu aba ase one me ntina bi mu ntina bibi obe mi bia na me ko ka kira azaya nti ya no ma me wo no se me ne ntem asem na me mo azaya na ma ye den e bi mu nti no wo yi we ni to gu ye na di se ansa na wo se nyinsan second one no mi yi we ni to gu ye na yetena ko ye nim kakra be mpan se be bosome nwotwe nkunu nim ho ndie bosome we ye mu kra na se anyinsa na wo se ko nyinsa second one okay eno so fie hwa eno so mi fie hwa mo sai tena bosome we no se ukọ se we no wie ya mo sai tena bosome nwotwe ansa na wo se banye se de to so mienu no eno so fie hwa mi fie hwa wafo anko ni fie hwa da u fie hwa mpa chan ma sister ohun otan pa cho da ohun abon ho so pa cho da bi wona ma mema so pe pa cho mema so wo mo frɛ wo mo frɛ no mema na se ope nyina no wunhunu wo bi a chese wo mu nyina no kwadwo tachi chen wo mu nyina wo ska chen wo mu nyina wo gina so chen wo mu nyina ne be ma so chen wo mu nyina ni sisi mu ayeyere chen wo mu nyina wo ma me bu afu me bu fu ansa na me bu akofu kwadwo tachi ma me bu fu na me keka bi nkyina wansa wo be ma no ase opo wo fa nko di fie wo se wo dwe ne ho ansa wo beda wo no abosome nan ne wanyi nsan wo sa wo ya to egu aka kire wo se wo mpeba ye mpeba ye di wo she condom wo ne wo da wo she condom pa cho da bi eso so wo mpeba wo she condom so otu free ne ho ba wo tu pa cho da wo tu nhwie ngu da bi hohora no sa fa me shem wo digum no wonu awia be ka kire so ompeba na wanyinsia ma na ma wosikasa kode kwoto aduro na benom na bojantu na wuto wo maso enan wo manan wuto wo moso na gya wo mu nyanka no ono nkoda ne de ho ne nyina wantrefo wasane na kwota bo so be nwotwe biem ase akoyinsa de ama no
wo si dan ma pacho de wo ma wo dwetire pacho de wo bo apata ma pacho de Akoma FM imagine 7.9 Kumasi. To the be ya na ya na emi yo ma mi kongo ma charge wo ma me charge ne so ansa na ma ko charge we so be bo dan fufi ti ma me charge wo me sister so ya na afa me ko be ma ne so because I me ya wo ma nan wo be ma usika akoto aduro se be konom kodaw dem na konom ne kumu jantu ne ko wo ma nan ko ji wo mu nyanka na ti ase po na da sen kama wo fefe je ni ti na hye me no obi ananim ka musi bi kura obeka se nanim ka musi wonye obi a e ma ne nse penti no ate ato be ma ba kodom na wo mame yankwa yo Maa Akos say de Congo ointment nko for questions are no mu busa ye yenso yesi benya adaje kakra ba bi e be ko bia ye be yi bia no e de ama wo mo na ebi mu busa ye say yesi Congo ointment ni timi infections e bia oba wa na mu kekaw enso firi ho oba ho ye wo hene ni ade na ade na sanso etimi na enso ben stretch marks pimples ene ade ene ye yi manon kakra no ye ni Congo ointment infections eduro na infections no ene ya na mu nko a ye nipadua ne nso yare etimi ba ho infections ni bia se usra nko na nko no ema stretch marks ema na nso ben ebia ema dark spots ema nipadua ne sesa infection na wodi aka body na infected sanso ena bacteria mo waba wanem fungal infections ba wanem a eno nso infections ni bia sa dwuma mienu yi ena Congo ointment edi afei se pompo na abawo no aba wo widium ti wo widie ne yare infections ni bia eno nso wo de kan eyi firi ho obu ho krampo a ne nipadua ne nyenku obi ta wo no kofa no de pepa no ho obi sapo no kofa no di dware ye nipa no wo infection bi wo ne nipadua eti ukofa ne sapo na wo di dware ukofa ne ta wo na de pepa wo ho a wo so wo keka wo ye wo hene na de yare bia eden aba wo nipadua ne infections ni bia enti Congo ointment infections adwuma se body anase because skin infections anase ya name vaginal infections no Congo ointment ene bossa adwuma no na adwuma ni neat kama de maw say ma komia na meka ma bra nkasa free last week ban say form 2 for no ma kwan koi form 3 for no ma kwan Friday no ekoi na form 1 for no start ba Saturday ti edi Congo ni jabi kwan no na ye sanso welcome bi edi Congo ni welcome bi e bi say wa ba school no infections mo anu wo ho wo mo kono maja bebre wo ho wo turu mo onye sa wo turu no anu ba yusu eti e wo se ko kyerɛkyerɛ mo niema bi e wo so mo ye dɛ wo mo ye na timi aboa wo mo oba tan bia wa paka o mane ma wo di ni ko school bia no ko pe Congo ointment da fa hye ne chobox na wa ko pe cotton asa wo nso aka ho kyerɛ se wo dware wia no pa o mie bi na on fa nto asa wa ne so na on fa nhye na nem na on ko school nkonko suade opon no oba dom na enumre go bedware a onyi ntontwene na on se mia foforo hwe sa ye ma we mo no almost starting use Congo no a everybody I'm telling you one be a messy maybe abroso ama e be say time we no nyo mu nyina na asoro kakra bi na asoro enti dodo no anim be ma enti what starting use a me say me come cho say be ma bi obeba ne ho bia be ye nwa because we clean who ye pa yes ramo yenye ne sa because infections ne man di free school mu na eba lady ba akra ba akwa e koto ni school bi wonim ne de no eyi te sa akatoa ye nimu ana ma ko wo yi ne panty sister na ayi te say wo de akatoa ye fro ye na ayi egu ho na egu panty nim na mi ne de ne da se de sitie na me hye da hu sa level ne bi da setimi duru ho ana mo se ye bisa ne senti odi kofi o ma mi hu o se ne ma mi hu no wato aduro de ma no o se aduro bi se wo mo twete se panie na wo mia e de wo se wa ya entimi emfa entimi nko eti Congo ointment no e na ya ton obi di ama no me ka che se me mfa nchew me ton ama e bi se ye bibifo na de bi e de che bia yemu
yɛn value eti me to ma na akwa wetimi ayiro ho ayusu ni ye na mo bie school na mo ba oso mbeba school nyambo Monday ya ti oba me besa ko school mo ya kwa ji feedback no se de si etie se ye ka infections asai ema bebrebe ni wo mo ne ma obi beka se bia oton ne ointment oton ne dro eti na o kasa bebreza mesra Congo ointment ya ye de amount ko use na mi atie na ya ye no me de akora bi kwa na ka kire mo se momi mi atie ne de wo hwe ni e deep house de wo konko ni mo no yes ya mane di ya me dro na kom de wo konko ni mo no e effective but we no dear 100% we use a ma ko say rashes na de ya am say enwanu na afiri honom na eko o say me say me wo baketo bi ofia o ye stubborn na ni so chechese na wamansuo egu na fusu no de nse twi so omo treat bi ye aye akre killed na nsia mi atie ne bae meti wodin na me fai sefra na me start say mi mia bi eda na fusu ha sei na me de asra so amua na me pese ade no ye level a me pewie me hu sa ade na emu no me yem hye ne because Congo yen ka setimi akreda na me dia sra akre so ma ade na emu na ti say Congo ointment no ebo adwuma lady bi ka kire me say ensan gu no ode bi sra so ade chin we hu nsan ne bi okay na me gina wa ka matie de but na me ka mitrim say wa so ode sra so ade chin we hu no bi na nsan ne ko woni ma de chin ma za fafo bi say enti wo so won san na de chin ya na ko say madam aden say wona wo ton ointment e bia wo fan sra nsan mu da me na me de asra me nsan me say ade chin ya na eko sister me ko take na me share driving me room na me hu say ma ha say asensan bi ase bi your friend is saying Congo timine pa ade ye totototo ye hu 87.9 yamompo ya ye ma ha na me tibi ka ni mu anam distraction me call take sa be dwa ngajan hye ko baba na me say sister na sam na o kan no kre Congo ne ye adwuma eye kama eye kama me se pimples na egu wa fasra na enclear wonim ni nyina mfiri ho mfama ensan bi egu dware wie na ho keka wa fa Congo ointment sra na ya na o ye pese moto a mo so mo fra ye pa dance die enye se okoto ne sa fra ye na me use ye ne se na eye me use ye ne se na ye me ye pen sa pa e boy ma ye hunu ade na ade product na ade aba market no se de si eye adwuma si efa ye numbers ne 0249 01 71 01 0249 01 71 and 0204 61 na mako woni bibi body odor onam kankan ya ade a enye kra enye bako he ye mankito ni nyina se wo mo hunu me se ena no papa bi efre me no ni mi di nkomo ena wo ka kire me se ye se ne baba ayo ahobon me ka ne amanesi so ye se ne baba ayo ahobon no oye be ma won tifie mene na kwa asore oye be ma on tifie oba na wo hwe fi ti what na wa ma mo baba yo a wo be JHS3 yes akra ne transfer wo school mu a na nam kra de na enye kra etu pampan ne basa nti ama enkra ne nkɔ ne nkyɛn ene ni nkonkodi agro ena teachers no e ma na finding out hu say asa akra yi o mo ma ne nkyɛn o mo busa nkra na o mo say ne ho bon na wɔtena se kra de a na pampan nam na nam eba say teachers ne say no kra na amukọ hwe ne forms so no number wo so mo friend papa ne kosi ne so na mo di nkra nya gya no say oba no say na esi wo school mo nti a mo hwe na ho ne die mu wonim sa akra no adware kra mpo wia na wo hohoro ne ho a wo hohoro ne to ebefa na nem nya opepa ne to kra no opepa fa befa na nem wo hohoro no wo hohoro befa na nem mesramo ye nuanom ye maame nom ne nuanom ma ye kyerɛkyerɛ ye mama ayoan we nyina ka ho bi ɛna ɛma bebre pampan aba be gina wo mo akora ni sa be de pampan ya no da kɔ awura senior high school ne didi na chi sa
na fe pa mo nkrofo eti yesra mo nya ne sanfa mo na mo fa kongo no so ntwetwa wo mo na ekuro bi e wo mo bia ne nkeka ye bia enko woko ba bia ye tonra ene ointment a ebi wo so pe kongo ointment esi bi ni wa menye foforo na ansa wo frɛ e wo 0249 01 71 and 0204 61 nyame enshapa eye Akoma 87.9 FM na Afeonua TV Akoma mu nsam dwumadie no na wo hwɛ na wutie medin de Maa Akos na mayento aso menua akua na adie ba ade asem ben na ben ma na ka convince wo a wo san ja wo ho ma no the second time bese bi se ofre me se de asibia me mfanya de mfanchel me se ba cho de bi na wonim se minim se bia won sa anye sa de ne ye de ebiem okay you kan ya no mate na wo san be pache wo ne papa be free mu no amokoye ayie no a wo hu se owo yere no wo san ba back no wo ne beto aso me ba cho de ne o ma me fie ho biem wo ne na na biem okay wo ka se wo kɔ ne ho na akɔ bodua no o boy ba cho ma modua no na wo de kwa hunahuna na na sa wani abre se okobodua no na mani abre pa se nka me bodua no ade no wa mo because empanimfo be me pa cho sa akobo sa akobodua no ka ho ye wo be bodua no wo wi ane ya de aka ho enipa bi wo mo se duabo kobo mama akwan fa kona kobodua no kwasi asem wa akwa se wonne abrantie yi tran se ye fa se mfie mienu kra na ne tena ya sister edien pa titu betimi akase o anya hwe kra no wo ma nyinsan bie ba ko no so ma wo yitu wi eno so no sen so onsan so onsan ye ready so obewo okay eno no o ma uska fa na me fa ntu eno so no na ma uska ma wo kotoye na ma miska sekan wa ne de me amisika na me de kotoye second one no wa wo sika na ade kwoto aduro no koyiye sabre no sika nyin se na nya se ya koyigu ye na e ko 5 months na se eno di busuminum ba chan Akoma FM 87.9 Hello. Osa friend bi e ma me etiefo akala ne ye friend no akala sofo line kwadwo tachie akala wadamfo ne na damfo ne hwan Isaiah wadamfo ne Isaiah akala ho asem ne ye ka no ehe fa na mokọ na ayie no ne papa ayie no mampo echi ho na mko hu ne yere no okay enti akala miminim se wunim se wukuru no kra sa brad wo bo we kra de owu behunu na de na abeka fa ho wo ba be fa mpana wo ha akala yere kwadwo tachi akala na se yana na mko ye na nya sen ye kwa ye ni bai ne Sunday ni 2 weeks enti meme ko so fala ni 2 weeks yo Sunday yi ni 2 weeks akala so wo na yere wunim ni din efena efena adwoa nye din yenya ne din pa adwoa ense ye no a wo ne wo maame ne wayi ba ya na oba no ayi wukuru ko ho no na ne mpra wo ho na ne mpra wayi na se bi bra wukuru wo so fala ya wo ye adwuma peska ba no de wode ye no ye be bodua de wada ase na wo de mpa ho asam nka edua ya wo boy sanka de ne yere ne me da ase wo na kam do mo da ase wode ne yire ne me da se wo ba ne ti ba bi o ebia na eye ba ne se wo kai be ma no maka wo nti wonya de wo so wo ye esu wonya de wo so wo ye ne frama bodi bia ba ba mo afa ho bi enka wo bo be ma ne dua de wo ne wo yire no oba no ene wo ma adase me pa cho se mosa se bia so se bia nya ado fa che me mosa ensamfo dua ne bi mesrew because se wo kunu yen hwe ne se yo se wo na wo kunu ena wukunu ti sa akala map fun tantan se ya wo wi anu obu o mkwase na won so wukura kofa baabi na susu ampa se ba na behu se
bema no ne yere ewo ho ena hye no no bodua na ode wo ne umada ase anke be yode die enti na enya wo de ka kire me enti enya me de ne se so okope oba no na me exactly sa pepepe na aka la ebepe no na ne yere ne ma no amu ni ho enti se wo be boni dua wo de boni dua no fa ne ho na makwa nyina de odidi ma no na hwa ne bibia fa boni nyina boni dua na mpro why fani bibia na wo wia na de na japade kakra wo wona kadiabo no se wo wu a eja nto japade nim na hye de be sire na ma enya bi wonu akasa fo wonu akasa boni dua ntema why na kono ene ne mesisi ene ne kwase bu fa ne nko ba chomatema fa ne ma nka ho bi da why ba chomatema okay aha ye gusu na ye frɛ no waye na adwe wini ni foni ba chode bi mo anya lovey ye ntwa selfie mo da ho na ye twa selfie sa ne ma no anya bi won she dan sore ana baby ono na ama ne ho kwan because wonye nti wo ma ne ho kwan na sister abusu mi num na wo yi nyinsa ntugu ye ma mpa chwan wadani ni po Jesus Christ akuya wa asem we na me pese me bisa so wasem bisa wo medum TV ne radio na wo man edem ho medum no to be 15 years pa akoye de wa ye pa ka be yende one be ma waso po so odo wo onfa wonko ni fie wanfo wanko woni wanyi nsai omo ayi ato agu wasane na kwa da to so miem ano da nyi nsai aba eno so wanfi kwa yi ato agu miss gidi yes even after second nyi nsai na wa wudu sika mpo yitugu e kire won ndai anyi nsai na kire so no no mbe fie no mbebeda sa sika nyi nsai na wa ma usika nko yi agu na 5 months na wa wudu sika yigu ye no e kire no sa ma ho kwan ma ne no bedai enu echi no kra na ansa na wo se kɔ ne papa yie no obi afra wo ayi moko ni kuro mu okra no ne maame ne papa ko tumi de wo chi a wonom ne maame o se ne maame afrim ena ne papa nso so ena ye kɔ ye nti ne ye ne ye kɔ adwuma ye fo no kɔ ne nkrofo no de o mu chiachia ne bra mpani for me de wanti me amfa ma nchia obi a sese ana sese e be se de no de wa chia wa invite umpo wade wo tete yade wo pie yade wo sie na ukoyi uti wade wo tete ne yire wo ho nti wade wo yedan ma menko na menko fa me na tachi wodi abubu pa kwa he papa upa wo wa hu ena de ma ne yensisi wo momfo amfa ye muhu ni saa o enti wodi atama ayi sofo line ho ye ayi repair car na repair ma ya ase ka ho o repair car na repair ma ya ase repair car na repair ma ya ase na da ko be yo dabone ada wo be da ho na wo hwehwe wo be ma wo hunu no ehwo na abehunu ye bekunu kwat wo ebedwodwo ehwo na abehunu tena wo de nsafo mu nsamfo no amunyi obi ma nenka kye mu no amusi ho na emma afodie nkrofo yire no na mu miemia wo moto e wo mazi ho krofo yire no na mu miemia wo moto na mu bubu o mu sisi achi nsamfo na binom enye o mu nyina binom de te ho tena ho na kwasiebuo eni duabo ni wuo tantan na nam yankofa nask emra kodi ko mo be ma ni nyamfo pa nask scientific herbal be na Maa Akos me joso me sese obi pe ayaresa emu ayaresa baby a apomdi adwuma yefo wo na wo mu nim yade bia ntine so a Akoma FM 87.9 Kumasi yo obisafo medenchia fi nask scientific herbal research clinic am obi biara wanya akonya wotie meni age pa se ene wanya akonya na wotie nax dwumadi so in fact ene yebedi nkomo mi no pe na nkomo no so mu hu am yi pa da bi ha me di nkomo ya me ka se obi atesa nkomo we bi da me nax ya so ye abusafo de tie ne se ene yebedi nkomo afa ya Akoma ho coincidentally na nso ya Akoma FM so ya Akoma FM abusafo Akoma eku ni pa do Akoma yare na de ehu na ya wo mu ni se nipa bebira Akoma yare na de wo mko ebe to mo hu da
na de ya ho sempa ni se yonkofo bi ho mo de omonya science no sentence no ba mo bu mo ni aguso enti e be kire niema bia se wo tenka wo nipadua mu a okay e bia ye nkai bosa akoma ne nyede enya adwuma yi no you very very careful if you say akoma yare amedimbo ni bia beto Ghana ha se na wo jare ena ofrim e ka ne ba bia ye tene wa sore abusuan ba bia if you say akoma yare no ediar boni different pa cardiovascular disease nemum ni di pe sha daka mu boni fe no silent killer no kwa enti eto bi akoma embo gidigidi bibia nyew enso yesi na wonyare eno ko enti ehu hia se wo tie mi ana wo hwe mi na edu mebi hu se won sai tititi wonante kakra bi na wa bre obu ho a onum pressure duro still pressure de bi obe check na wosro mama nye number no answer okay but the number ne betudwa na wa friend wa jo special code because dwumadie kese bi koso nyame ya aduma bo china ekosi fiada enti number obe fresi anu wa jo special code no wadie nkomo no na wotu anamo aba no 0244 0244 12 69 0244 12 69 after 0243 30 72 76 0243 30 76 mama wakoma anya adwuma yi a okokete so a woda wo bre papa obia da na nkwa wo ho na bia na wonase na peja ho aneso nso asanso abafom ekọ na ebasa edu me bia mo nse ofisa na honam nyina yo basa entini mo sisi mo jani ntimi mfro yi nti wanhwe yi a one day onso wanhwe ani aka kire wo se na wonyare ene ofrim na ne mama se doctor bi twere ma wo se kutwa ECG weye electrocardiogram enye electricity aso ye de besisi akoma no de bia so nsa no nan enne be kire se wakoma no ukoba no eye anasa na dwoba akubi asem bi beto mama ne doctor bi twere ma na unkuta 300 million ya to so about 300 ya untimi nkotwa na o ka sika eno na yesi nyame ya adu wachina Wednesday Thursday ni Friday oba ye twa ye news kabia mama se ye dia koma ho nkomo dia ye ntimi nya onuanom mpanifuo mienu eye liver ni kidneys eno nso kokwale bu ne komfo no chenkofo bi wo dialysis machines ene timi bua nsa na liver ni kidney na ye adwuma na saafo ni bebre ye nkofo no mo ntan cheki o liver no mo kidneys ba emfiri wo mo efise nei doctor Churema say koye abdominal scan yen check liver and kidneys oyo ba yentwa wode ne kan ho be ma yentwa prostate kan mama se ungu 34 million na menko eno nso ye de aka ho se wo ba yenyi sika bia yenyi sika bia ye be ni free on say edu me bia ho so chibi ka se bra me di bia ma o free ba on kira de kro ye tumre ni a kire wusie mama ye din koma fa akoma liver and kidneys ho de a ye mojam yare bebre ensu aye no duane aye din from aye home enti yare bit syphilis hepatitis B malaria typhoid ene junso mo yare obi nim ne blood sugar utese wonim ba bia ne sugar na kran de eda obi nim ne blood group mama test ahodo be ten amabobosi wokọ hospital bia na doctor se koye na nkuta 5 million na ye nyema eno nso ye ni free am obia won sa asem ebi nsi da o ebinsi Ghana hada na dia ya me ya ne say eye only Wednesday Thursday and Friday sipe na wo ban hye kakra bi na wo ho obetua wo card sika 50 cedis consultation 50 enhwemu anka ne bo bro tete 15 million no bra be ni free mama be de number ne betu dwane location ne mo mama nka asem we adekranti a wo so obi atu ade we hu anamo ne say titiriu omo enum ndro akọ atifi akọ atoye etwe sika twitwiri die pa yare se maye no omo ne yeto nsafro efi se mama se nhwehwemu papa nkoso a ayaresa emma ne wechina emma ade achinso anya den emma na nya doctor bi na nitirimo oden aha na mpeso bi ahye ne nso no enti na wokọ ne nchen no wanka se kutwa akoma kutwa scan
koye labwe koye we doctor ni me send boarding okura wote na no bo abubu o si e bi school o ni sika and the burden wa kase koye test e 15 million enti wadon sabatu machine bi so keke na yare o wi ase nyina o de ato tiri so na owi a waje usika kase obenum duro na no na honto nyame adom 15 million for shubutu what dey be test no for free to our card 50 consultation 50 mama obu ho a onim so yare ba open yare eno dey iwia ero ni asibiti mako baby nimo ompe yare no na wo se ye nhwemu na huntie mu oduro na nkode a obeto oduro kakase da ho de betimi mama baby a chichira abo na ho na eja no nhwemu a ye hu se yare we na hawo no so no modo no wia obesaba wo se nkofo bebre omo no modo no omo ho ye o ma na yare na kakakra bi bo nya akwanya because okotwa scan no okotwa 4 million to me say so ko doctor no ho bi me say doctor ma no modo na wi se akotwa scan onya 4 million no into review no kra onko yes obe nhwemu ni nyina free wie nanom waduro na wonum waduro ni wie a sabe nhwemu ni for free biem na yemu se yare no ekwa na nyame adom wadom branches miensa ena wo Ghana ha ye ne wokuma se ne de ahene makokoben wo de station wa test station wo se woko nask we nya ira kwan so won kan a enkrafo muntie me ye pa ye wo taifa ofa taifa ka so be si o blue kiosk obedu wa ne nask somebody ka si ho no wa follow baby a somebody no wa ba enka me sawo spinters ho do so be si o rainbow supermarket behind rainbow electronics ehwa ene ewo ti be the number yi ma wo be frɛ no waju special ko ne mo mesre wo mo e be frɛ no we de mesre me kan impress me sa sre mo o je number na family pa ma ko 10 ne ka family pa 10 no mo nso ka ensem ya makan kire o no mo nso mra bi efi so bu ho a ohia mo we but bi na won fa na fidie nto onua TV ana say Akoma FM nti na wo de ama na nso wagi obi nkwa bi say ya num nduro abredodo na once and for all no ye hu yare no ye ntimi hu na duro aye de bema we mi ka say obu an problem pan say doctor wa kasa sanso mo yare bi edin mama say mbobo yare din nemo ye se de hawo no beka nyenye nhwemu no so de yenkasem wo de osa wo de typhoid wo de yawo wo de bra nyenye nhwemu no ma free busan for number obefre no aju special code no 0244 12 02 69 0244 12 02 69 after 0243 30 72 76 0243 30 72 76 mama asempade etia sempante etia nyina ne se hospital bi o wiase se lab ne scan eni Akoma ho nhia ne hwehwemu nhia kubi emi hospital enko laboratory se koye lab kutwa scan koye wi eno nso na ne boya di 15 million na unyanti da bia wokwa ye bo wonsa no kekene ama wunduru no ene de akonya na ba sinya be ya do kina Wednesday Thursday and Friday Accra aye taifa spenters ena afi Kumasi ahenema kokoben tinyame ya adoma gi number we na frɛ oba o card 50 na consultation 50 frɛ na gi code na frɛ obi kan ho na mombra ma bibia nkoyi mai number ne 0244 12 02 69 0244 12 69 afi number ofra me na mefa na din komo so no 0243 30 72 76 0243 30 72 akala na se kwadwo tachi yi sofo line yi baby ye cast no sofo line na zi no jabi sofo line na zi what fitam sofo line fitam ala magazine ko na fitam zongo ala magazine menya fitam na sofo line fitam eti ye twa ye ho aba na ye ba abedwafo bepem men ko kura branyina ni dian kasa ya dinim no omo de frɛ no hore akala bi nso frɛ no akib e dian ya de frɛ no no nti ya no de paasem to menim sɛ n'ani gye me one me betena nti oje me number
so obefrɛ me nti me ne didi nsa wo so ofon so a didi nkoma nti wono no ye se mi hia ne na yenko hotel na mse hotel de me nko na me mete me wo fefie nti se wo ya na adwo so na me betena de a me kire ne fie kwa me na ye dey aba ampa me kire ne fie kwa ma ne be fie me fie first day oba Akoma FM 87.9 Kumasi oba nti me ntena be 4 months na nyinsen ye dey epie mu nti mu no na mbusa anse bra uni yere na waso da bi no awo miensa na woni na ira ye dey agyan enti me ne tena mu a na mbusa anse mpese me kohwe ni fie na hefa pa na wo ye dey otie enti ahya so ka so otinya apatrapa na mse matrenya nkyere ne aseda nti apatrapa di minimo pa enti da from say busa na waso to opokukuru na mjani na wa na waso otinya nkyere ayi apatrapa na ade na so wasa ada na wa na waso opokukuru na metie oka ye mankasa na miye di nti nyinsen ne ba ye na dan 5 na Akoma FM 87.9 Kumasi mani momo ye medei Akoma FM 87.9 Kumasi ombehwe me na mesemate enti ehon mtwop mani bi a mahwe mame na mekɔ mechima nkakrakra ti moa no no afrɛ me sɛ de adu no aho kyerɛ o muntu ntimi e ma me nwo ntimi nyiska nkonkɔtɔ aduru ɛna o ma me 500 cedis ɛna me lekɔkɔtɔ aduru nti mu hɔ no ɛna me yɛ sɛ wo ma miska wa ma miska nto mogya duru ntimi sa de beto azaya na anim sɛ na nadamfo no ntimi ne nyɛ dai ɛna ntibim nti me kɔ akima ya na me besuo mu hɔ na o mu didi nkɔmɔ nti wɔnom na hɔ yɛ sɛ azai unu ya ba se wo ntimi ne mentana bi mu ese wo kan se ti boy ba FM 87.9 Kumasi yes na wo ntimi ne ntana bi ho ana ntana ho wana abetana ho na ye nkomodidie ne ye ne edesese ya no bi aso ne so ame no na me ba mi fie ti mo ana wo de frefre mo fon so a oba ne be ma ntamu de na wo sa ye de ba fie nti mo ana mi tasu busa no se sa asetana na ye tie no ye tena mo na ya aware ana ye mpratwe ne ye de ye twe na mpratwe we de mi hu so ana wase a baabi a ya tena adu ndie se ya aware a no na me so ke waka ne sa mate enti mi musa ni sika mfiri no ho me o ma me atare yakura sika mi musa hwe no ase me enti mi ka se o ma miska mfa nhye madwuma nim enti o ko ma miska 300 cedis na de ma me Akoma FM 87.9 Kumasi enti didi mo ayetia na ya nyinsen sekan wan sa baaye nyinsen sekan wan sa baaye me de me ma adwen se mewo ani hu kura se bibi sei nti me frɛ no sɛ mesrɛ no mmerɛ fie na me ne wɔ nkɔmmɔ nti nkɔmmɔdidi ma obi sɛ asɛm bɛ nam so ne nsɛm nyina metima aka kyerɛ ɔfon so nti bala fie ne yɛni saa nkɔmmɔ no efiri na no prɛko pa anye ada ɛwɔ nyama na nam sɛ ɛyɛ dɛ na hu yɛ ada na wobisa me saa asɛm na bibia sɛ no nti wo de brɛ fie wo ba me bɔ no wa ama nti me hwɛ sɛ de esi kɔ no a ɔno a wɔnsani wɔmfrɛ mi mpo na me hwɛ na die kɔ na me sɛ me gyegye ade so amena ya asɛm na me ɛba nipa kura me Akoma FM 87.9 Kumasi wo ana sɛ yɛ ne dan ti me hwɛ din na me yɛ powder store na me kyerɛ mu kyerɛ bra bra sɛ ma me wo fu ya pie akala ohwe pa akala hwe pa na ma ge na yɛ mfum so me ba ho pa ne yɛ hwɛ sɛ tiefu ayɛ wa da twɛn me ba ho but akala ohwe mama me de bia na me kasa ho ye onioma bi wo a wo ye de nsunsuanso emfa se ne se bi boda bi na bodam na ma na nche se ko ya fa obe ma ko he na yim na kodi so lank wa bonde ke de nka kwa da ho but wontimi nya sa na kire se mra ne amamre ne onioma bi wo ho a ma wontimi nya enti ye mfa ne se sister wa ye mfom so se den akura na at least wona no ada amon ahwe amana yinyensen agu kwa odina faso ne ade wo yere obi nka se ko ja wo yere na wunim sa wo yere na akọ se ne pe se one ne betwempra enti wo koye sa se bi jimedi sa no hu se aye densu nso aso obeba bara fedie unya ne nantem sa ade atwi wie ye no afedie o keka nkwase asem kire no obo wie benya wo odo fa kwan bia so a ebenya because asa wo do nyansa e na wo de beat no e de aye de opesa wo de eti akala bebi obi ama wo tie mi a omomode mpa bibi mfa mpata sister yi ompa bibi mfa ma sister ma aso munyo no anya sa obetima ayo bibi ama asemato bele metu ni busu ne ma me busu apani wo a onka sankyere no onka sankyere na obetimi oso ne yere ne nso te ho ne yire wo ho ne ma wo awo abusu bi nsia
o say go for timbo dua de man e ah no odi ye o so odi ko bo adi ganase okay odi ne yire ne ne ko daase mama me de bia me ka say bone be kum bone fo e na ade ye wi ase no to obi di na adwen bi ti ma wo akire pa na wo so obi to e ya o papa ade a ekum sunsun kura no kese obeso o kese wo de so jimi fo de bi ma da e ma na pa o to ase wo adwa no mama anya wo mo pe o na ka se bi adwa cement na no ya na ta ase be ba na those days adwa se ye gu concrete na ne prayer fa so no ba bon hu ne ke no twire to ase so yes ya da form de wo dia ye na hia hye ne nti na wo twire to ase sa no obeso o ti free so e ma hu se obeso dis wo jimi a ono so nim nyansa jimi akala na busu apanni ma me ne papa mo mpa bibi nka nkira akala na onye ma awurai na na so munyo no ba mama hwe ye ma no bitime dwene mo ho se bitime dwene mo ho menti ase ya busa mo se ade se ma no ya bo presse se be ma bia ba no nya se pa bi una ma na be pese be te sa point na se wa hia be ma na woni ne nkomodiem omre enko fie kura ototo ayampia mama ndi we obi na so tufo be ma pewa se be ma pew pa we obi na so tufo na won de bia asema de bia me ka kire ma na o montie ne se e ma na e ba mpena twen na aware mu a o ma dwene se me ba mo ahwemi o na sa o ko se be ma nkwa no de sister se na de ba mu o because na be ma hwe na bi ni wiase bi mu na na bi o e bi ni wiase it is what was that na me na atade ka nti na o ba so mo to atade nche wo na na unshi an na na unshi atade sa dross of no na be vale kan on to dross man wo di oba wo 30 years 35 awaso aware wo twa be ma dross ade be mo aso wa cha dross hey sister ni why you to na nantiko what for you to say oh ye mfa ye wo do be mama baby awaso aware e ye na be say on ne be me ko bra what to ni mo ya be say be ma be respect you no matter what say be no so mu hwe kwa wo be respect if you won say ho over respect over family wo mi fie na dey obi mu say adam ye me charge obam kwase no ha nti ma mesre man mfa show mo say ye mfa nsa nya adwuma den enwo bra se de be ma so bo bra no ye ne be ma hia obebu efise se de o bra na sa na so bra na sa odi ba be gunu so sa de a obu so se kwase de bi ma da akua me mamento aso mfi ho eya na mero aho sister bi ye fa ne sister fia o se ni kunu ni jaye na wonu abomodin asifie fefe kama ena papa bi hu no no se obeware no o se wa no ka chense papa efi ye esi wo nti da abeware me de a me ba ware ye me ba ware ye nti se mi fie ni nti ena wo beware me de a me ba ware ye me ma wo ma metena ha ene me mama metena ha me ba ware nti me pa cha wontu mi dia ene me srawo ko ne ko bo bra na wunya die wo no so pese obefa wo ba ebetena ne fie na no ba be na ade ye ne fere ne se one ne ma be hu no na one nam ho sa na ba ma ehunu ne sa na ba ma ehunu ne sa abranya o mo ko bo bra no nti ono ne wo be kwa ko bo bra nti se dan kra na wo be han ena mo betena mu abobra na one mo be han atena mu abobra sa we nyina aka ehu media ade ba ko aba ma ne ye ya enya me fe ne se uhia wo ba na ka no kre ewiase obia ne de opeso obo de bra ya wo ma ne bi wo ho a wo yire a enye na sem onfa wo yire ho ono kra wo hu se wo yire no na wo se wo pe wo ya wo sa ma ne bi wo ho ene ye wo sa ma no a ono no opeso wo hyehye na bra bo se ompe wo bi die enti wo hia na ka kire no mesro me wo yire na emom se de misi hu no mani je wo ho obetie se wo bedi wachi nie wono so ahyehye no ho so se ono no opese wo bo na bra bo foforo enti de wo yire no ontale ho na wono so ayede watwe no na ade a wo ka kire ni bra eye fine akara ade na wo yes ade no ka kire no because omo won hyehye bebre a omo ahyehye ayede ama de wo ye wase na koma wase na adwene because on se me mpame ho asemo enso se de wish achi no akoni de so we asa bedi na kwasi yaba
wasa atwim abedi na tam kwase aba na ka ase ade na wo yes ade no nti ye wonyansa semu a ye ka kire ma se wonni sa nyansa na empe ma tena wo yere ho wo pe no nti da akọ ware no wonni nyansa wo tirimu a kope ma ne ye di nyansa na pe ba efiri se ye beto ye papa no mo wo yere du enso ye hunu ntokwa wonte ho hwe we baba beda akọ we ba nu aduane aba we hia we one ne bebo nkomo we hu we one ne be chia eye nyansa na ye papa no no mo de ware ye enti sa nyansa no woni bia mesro papa ba akọ na tena ne ho saa na hwe wanim te na ne mo abrabo no enti awrabai se wo bodua e benya wo bra ebenya na bro sokra wo bodua na watwa ne ntoro no nko adie wo bodua e benya wo na mo me ka che sesa no se wo hia be ma na wo so wo mfa wo nko fia mesira wo bi wo ho se wo se fie ho o mfa wo nko ho a wo bi wo ho eti hunu ne se anya e bia wo ba bia na ni gi ne ho se ne wo e hye ho enti eno ano no se ne kra na odu be ko hotel ade chance bra ma me fa minu nko fie o ka se da bia wo se me ne wajaye twe wo ho wo mpento kwa mienu di atwe wo ho di opento kwa mienu wo betale ho eti mesira no bra wo se wo gi 20,000 200 million ye beje so ama no ye gi 200 million ama no wantua wo bebo dua entro na we cha no entro ni nti obetua entro no nti obetua enti se wonim a won ka ne ho ntoro de me se toro de wo di kai wa brabo mu a wa ha nipa koro eti ye je ni age kakra asa de ka ho opa ye chew koro na mpata nkosu ye nyina ene nkokọ nyina wo betwa de ama no enti se obekwa akotwa no konfo obekwa akọ boni dua ama na wu konfo ye bi mu abre na wo boni dua ama na wu na wo ayi ni nyina aye onasi nyina ata boni dua ama na wu wutri nwa ye trotro e bi asem ni afa nkrofo di wachi junso na junso gu hu a na be hu say yes ba maka sem bi say nye gota bia na etie mu gota bebre o say mema hu nyansa na ye botra enkanka say wo wadwene ye o say menino that just for fun mi wa oba no so yi ni yemu nyina yo say na ya no wa yi ni yemu nyina o na wo on akoma na adidi agro no one watch and trust a winning yere into onim say fine muda o yo okay muda na sabi usa ye wadwuma ahon so say asofo la ahon so enya easy o wo bo adwuma pa o mo yade so no na wode ne hu nyina ma o emre bi mi kan say wo abusa asema e di asem kwa na ba ma bi na no ka kire oba otimi wuro no hu nyina a kire e de ma no wa bra ni ne se owo no oba ni ye kata ye ho akua me ba da mu o akua me ba ma me twanke da twan na ma woro me ho twan na wode ne ntoma akata no but wo ni wura da mu anu wo woro me nyina anu de ma abim e die pa na wo die wo mu no what one na kuma be di wo what trust you say wo nyini ma but me so akira me de ba ne say me nyana me ne da ba ko pe na me de nyansa kwan bi na me de atwe me bra kwada so sa kwada so ere gas na bobo mu dua kunkum mu rofro wo mu ta wo twani ya bebo mu wu enti akara ya be sraw wo ba afu musun bia wo hunu moja mfani ni agro musun bia wo hunu moja wo enti wa wadwe se kwase ebo na wubu no wo wi ahwase me firi wanu ba kwase aba na nim se me refa masa o na se minim so wa jimi sa minim se do zitia bo wa jimi pa minim se de wusitie se wo so wa che me se wo ye de barakala wa jimi se wo ba wa da no so ebro afi ni yin se mienu aguo wo fura ko da wo yira chi ka se so e kwase aba akala twa na snap ni ko su aye wo de ai sofu bia no betimi adane se aduabo wi sofu bia ni wo pa mani modua na fa ko on sa kwase ebo na ase de enipa bia wo se e bebu nipa kwase a na wa fa ni wadi akala ma me na busu ampamcho muntumba no fo na wo wuba me da se owuba nti nche bata adaka eye de eye me ya no ukrani ne nkoda ye kwa o man so na fe ye ne ye chie fon so enkodi nkomo pa cha wo ba ya adwom wo fidie no na ye nko 0
3224980 350243114497 within the baby akasa free yay yay so a chapel prophet kwamo highway say wa na abutu aduye ga wade ya mo pa ja ko so puja dali ukuni kwa me ka me fi atata ajuma ko ta hey come on we obo water can boy obo je Nigeria can boy e wo be sebi mo pa e mo duro manu mo pa mo duro pa o nu bi ache ha wo hu bi akọ be ma so o bango fie o se do dano ah e no kwa ni ye wo mu sebi o mu hu nya sa kura yi Meda se papa 3p garlic mixture ene ye ka fodi ama wono no bi na ebeboa wiye pa eye dro a wo pressure wono bi a wo fuso an wa ye kese dodo a eboa ba bi eto no bi akọ to bi 0248928824 0248928824 na wa ma wonsa aka wo de wodi ne ba bi aka se hello pacho mane suba wodi ne ba bi aka se free Ipacho mi sase fresh ama. Your mommy yet. Ipacho mi pe ranta normal. Ranta. Me da se papa we didn't baby aka say free. Hello. Hey, me pacho mo show me wa ha. We didn't baby aka say free. Hello, me ka free. Sunani. Papa yet. Mekata Sunyane. Hello. Me pacho me da se pa. We didn't baby aka say free. Hello. Me pacho line 1 na mind mo hwe na monye emfa mame. We didn't baby aka say free. Hello. Yes, yankwa amame. Na mahoma ni mu amekra. Okay. We didn't baby akasa free. Okay. Mame nko na bills microcredit so obema abosia into adawroma bomodi aso obeba no aba abeje bosia ne bie na ade akotetre won pay wa emu 0596920833 0596920833 within baby akasa free. Hello. Mame within baby akasa free. Good afternoon. Auntie Bata, good afternoon. Good afternoon. Hello. Mame pacho yetio. Me pacho nyame hira mo pa na ne da ma hwemo yi. Te kamen kwa nkamu ye ne family. Na na ye nkwati egufa ye po aso mo wo fie no. Wo mo hwe. Wo ya de papa. Yankopon enhira mo. Na ma ahoade ne nkwa. Na biledie no edu akire. Na me kan se sesa no so mo nka bi ma no. Na nda so mo ye ni nda ho papa. Ye ni mo ye ni nda ho. Na mama na bu akwasi ache. Oye adwuma po adwuma hwa wo ma we me su pra nye so su pra na wudi akire hwehwe ma nsana wudi akire mo na nyame ye adwuma bye bye ye fridge ada kwesi fiada nti enye nanko Akaristic Ventures ne yakafo wonom enupa ediama wo Zahara enupa Dr. Muade Abazar Mesha ne G capsules Zaraman capsules in the aba Mesha yedromu a 0246348334 0246 348334 yema wa guys am invited to say a man meme dre boa mana fe boa mema kama siateka yade na nombe ubenya bi baby eton robia 0240616061 0240616061 mama fa de otwato wudi ene baby akasa free to me ka free sunyane obeme na yeti no nyame hira mo no adwuma pa mo ye na papa no otie ne ho ntime da ase yemfa ensi ase nyame ya adom akina yebesa ya ba mo nchen ebio ha eya Akoma 87.9 FM and afe onua TV she is adawroma wa ma me wig wa ye me makeup kama
Kumasi sports stadium on Unity Oil and edition mu ope working makeup we gato baby a wodi ko bia obemo bi 0249 155776 0249 155776 freshies no ma rege papa ento Josie fashion ono na ahye matade kama kama me na wo bi se mako you are sparkling I enti no eye Josie ono na apam ahye me o Kumasi bomb so when meet me the sports no na edition mu fre Josie was 0243 435 0243 433 465 0243 433 465 and yedemo esie ampa sɛ yare buju okabwane